sum krong krong miawu rapeshe memang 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 oh sum bois faut pas miawu ene chanda sum krong krong miawu rapeshe memang oh sum bois faut pas miawu hene chanda sum krong krong miawu rapeshe memang sum krong krong miawu rapeshe memang oh sum bois faut pas miawu ene chanda sum krong krong miawu rapeshe memang rapeshe memang oh rapeshe nyame susume miawu rapeshe memang Spirit of the living God rapeshe afemu miawu sindenina rapeshe memang oh
anuanum adofo Nyankopon asomdwe enka baabi biara wo a wotie me baabi a wo bia de achi kroma me mawache awia bo kroma me mawa na sum so adwuru kromu a me mawadwo onyame asomdwe enka pa se de bia wonya hokeka ene wodo soronko etie ho Nyankopon asem na wonya bre merade asem sara na yeho Nyankopon so benya brama wo hinya bremu obenya brama wo sufre bremu na bre nyina mebɔ mpa ye me mamo se Nyankopon ma makoma foforo ya mode bete na asem na se ewo Yesu de mo me ka asem Ezekiel 36:26-28 a oso obeyi ye kane akoma ne foro ho na obema yakoma foforo ni padua foforo na odda ne padua ne befiri ho na obeyi Nyankopon ne so ye ne ma sara na mlese ewo yehu Nyankopon ho se awrade mobro hu a onam Kristo Yesu so ame Nyankwaje no onfa hu ye nyina emobo na o ma yakoma foforo miente na asemase se ne wo do na wodi ti onyame asem ti onyame sunya wo do sonko emfa mam mi amoteme nkan medidi evangelist comfort chase be anase evangelist mami adwoa medi amade se die nyina ne se onyame emam na asem ntiase onyame emam asem nkwaje se ne beya asem no beya nkwa han ewoye na brabo mu na obi biara entimi amesisie wade foforo biara ho ana obi biara amefra yeni ewo ne yenim dada ne ho onyame hye wo ma ewo na asem ene onyame de na asem foforo ama ye se ye nche onyame de na asem asoma ye biem se ye nyina ye nchasem no na gidi yes ansa no Nyankopon asem be wie paye no anase no onyame asem be ba no na akawie no na wa ye nhira me ka asem was 55:11 waso yehu Nyankopon asoma na asem ne be ye ne fata se ye wie ansa na asan akọ Nyankopon nchen na me se na asem Nyankopon asoma rebe onyame asem rebe wo botaye bi wo ye nyina ya brabo mu ankran biara onua ba no onua be mama me ne papa ekru ne yire biara ene ye manom ade biara na Onyankopon be ka no ewade papa bi anade sonko na botaye foforo bi wo ya brabo na ababa ye wie na amaye so ya de ho afiri ba bi a ye wo ntichi de bi mu ewo Yesu de mu tani mbi kanka no me se Onyankopon hira ema obi biara wolitie obi biara onyame asomdwe enka wo Yesu de mo onyame asem ayelebe ema wodie sonko ewo Yesu de mo onyame asem ayelebe ema nkwaje wo Yesu de mo onyame asem ayelebe ema ofahodie Onyankopon asem ema wone ho ewo Yesu Kristo de mo ena so Onyankopon de nasem ama yembiom o de nasem asoma ye se ye nyina ye nchasem no ena wasem onyame ede asoma ye no se atro ediyefo na yekasa atrodiyefo a na yeka kosidan atrodiyefo no wona onam kuntun kwaso won kwan bone so onam sum kwaso ede na dai atronkom hye atro ansam kanye na ode ewie Onyankopon nyankuo ana wodi fra ankrofo ani fri Onyankopon ne kurade nim de ho sa ankrofo no na Onyankopon ede na asam ato ye na koma so se ye nche na ye nyina ye nyantiase ne yemi ani na ho na aka asem o Matthew 24 a Yesu Kristo kan asem che na suafo no o se omunhwe omunhu yie wo nipa no ho enye sa nipa bebre anase atodiyefo no beba bedada won na won mpo Onyankopon na kasa ayi won no won na hwe won akwa so yi a atodiyefo no de won antichrist spirit ne ba be penetrate wo mumu ene wonyame asem ba menu mienu nchai me sese be yakomakro na eti Onyankopon asem na asa na onyame asem beba katoni na me no mompa be biara wo Onyankopon hwe wo so no ma wa dwene foforo na ontie na asem omo akoma foforo na ontie na asem omo ne da so foforo na onye na asem ntum onyame ma wo anigye sonko wo na asem ho na omo asem no mu anigye ntra wo mu omo asem no mu ntete ye nsha omo asem no mu nkwaje enye okase na wonam na asem so ma nkonkon mu nwura wo onam na asem so fa amon nchew onam na asem so saw yarewa onam na asem so anye wobusade nyina ma wo na asem wie dwura ye nyina bomu di asede ni kabia hye Awurade ni monyam ede Awurade asese na ode na asem sa baby madumni tie men
ɛna asɛm onyame de ama yɛn bio ni na me se asɛm no yehowa nyankopɔn de asoma yɛn no ya yɛsɛ ka ho asɛm no edin de ato asɛm no sɛ atɔdeɛfo na ɛbɛfa yɛtwerɛ kronkron no de akɔ Yohane 1 John chapter 4 Yohane homa edi kan yɛtira yɛ 9 chichemu a ɛyɛ baako ekɔpem nsia no Yohane homa edi kan no etira ɛyɛ 9 chichemu baako ekɔpem nsia no 1 John chapter 4 verse 1 and then verse 1 to 6 me kan ɔse anuanom monye honhom nsɛm ne nyina ani na mmom nsɔ honhom nsɛm ne hwɛ na mohu sɛ efuro Nyankopɔn ana ɔse adɔfo monye honhom nsɛm ne nyina ani na mmom nsɔ honhom nsɛm no hwɛ sɛ efuro Nyankopɔn ana ɛkwa bɛɛ so na abetimi asɔ honhom nsɛm hwɛ ɔse anuanom monye honhom nsɛm ne nyina ani anya nkomhyɛ bia ne ba ho asesa wogitum anya nkomhyɛ bia ne ba wo sɛ wogidi anya nkomhyɛ bia ne ba asesa wode wakomadi akire anya nkomhyɛ bia na obi de hyewa ɛwɔ sɛ ɔmasa nkomhyɛ ne bɛyɛ odadwene ana wɔ sɛ ɔmasa nkomhyɛ ne bɛfa wo no mu ti no wɔ sɛ monsɔ honhom ne hwɛ monsɔ nkomhyɛ no ɔde sɔ mo ahwɛ no monsɔ hwɛ za nkomhyɛ no ɔmode ma mo no monsɔ hwɛ sɛ sa nkomhyɛ ne firi Onyankopɔn ana onyame ama yɛ honhom ɛte yɛ ne mu ade biara ɛbɔ onipa abrabɔ ana asɛm bi obi biara ka kyerɛ wo no wotimi tena hunu sɛ asɛm yɛ nipa se masika kyɛ menya asɛm de a sara na obetimi ehunu nkomhyɛ efiri Onyankopɔn ɛne nkomhyɛ efiri Onyankopɔn na onyame asɛm a na reba migire yɛ sɛ asa na asɛm no bewie dwo no na onyame amam no mmienu nyina nte aseɛ wɔse adɔfo mo nye honhom nsɛm ne nyina ni so obetimi ehunu onyame asɛm opɛ sɛ ɔka kyɛ wo yi a obehunu nkomhyɛ ba asɛsɛ wogitumu ne nkomhyɛ ba ɛnsɛsɛ wo yɛ da wogitumu na wɔse firi sɛ atɔdeɛfo bebra bawi ase yɛnti na wɔse nyi nkomhyɛ ane honhom nsɛm ne nyina ni esasa honhom ne nsɛm bi wɔ hɔ a efiri saa atɔdeɛfo no antichrist di wɔn yɛ adwuma no atɔdeɛfo no antichrist penetrate wɔ mu no ɛna me come kyerɛ sɛ nya story ahodo mu prayer tower prayer group praises and worship team ane ɛfa ikosi ya na elders ne pastors ye nyina man ho kwa ma antichrist spirit no penetrate ye esanse niema aye covenant to yai ni Kristo mu no ya ma ni nyina firi ho ya ma sa niema na da die mediator between us no aye mediator to us and the Christ no sa honhom ne penetrate bi mu na ya je sa antichrist honhom no tum sane niema ne na adam eye no kore esanse niema bebre ne koso won sori mu ye dressing ye niema ye appearance ye kasa ye su we mu ye suba ye ti ye mu no we nyina da edi kire se enye Holy Spirit ne penetrate na antichrist spirit ne penetrate to no say assess the spirit to see if it's from God or not and also don't accept any spirit kra se enye spirit we asem o kan ye no enti onyame na akasa fa ne mu ɔse yɛnsɔ honhom nsam no hwɛ ne yɛsɛ firi Onyankopɔn ana na atɔdeɛfo bebra asɔre abewiase ɛna wiase atɔdeɛfo bebra ba atɔdeɛfo bebra asɔre ebi firi nso ase ebi firi nkwaye mu apumu ebi firi mpepo mu wɔka asɛm of Revelation chapter 30 verse 1 wɔse na honi bi puo firi apuni mu eponase bai na ne mɛbɛn yɛnso ne tiresi so yɛnso saa honi ne sɛ so de sɛ jata na so wɔ ani bi te sɛ wɔsebɔ na saa honi ne na saa to me omobedi to mobedi wiase so de saa wiase to me ni niema aba na nkrofo nyina bekoto sore no na on na nkrofo nyina bedi nachi saa honhom ne ne penetrate no saa huni saa antichrist na honhom na Revelation 13 verse 1 kan and then penetrating and now cost out 20 years for almost sorry what your congregations near ma what your congregants are war now here near Christo yes on Timonoa it sounds and shank come ho and I say young cat one young pampa woman with the where's a bemo one born in Akoso until they always run into those beasts no one now sa huni no or two on muno on our ganko on sorry and on yamia sama one chain no was say no was say mo be hunu honhom nsam yi afri Onyankopɔn wo sa kwan so honhom nsam e pa mu kasa Yesu Kristo ba honam no Yesu Kristo ba honam ne fri Onyankopɔn miensam na honhom nsam biara a empa mu kasa Yesu empa mu ka Yesu honsam no emfri Onyankopɔn afen so ayi ne honhom nsam ayi ne honhom nsam
free nia wotia Kristo no ɔse ayi ne honhom nsɛm free nia wotia Kristo no ɔne ne antichrist no ya mote sɛ wɔreba no ebre bi atwamu 1991 ebre bi atwamu ebete obi biara ɔse ha yɛse antichrist bebo yɛse 666 beba na yɛnim sɛ 666 no ɛwɔ hɔ dada penetrate na wɔ hɔ dada ɛyɛ nnwuma na so sanse na yɛnte Onyankopɔn honhom ne no na yɛadwe nyina da so sɛ 666 bi beba na 666 na Paul ka sɛ 666 abla na Paul kora ka asɛm we no ɛnyɛ neba so many years na so Paul ka sɛ antichrist honhom na yɛse wɔ beba no wɔnya beduru wiase kora wie enti 1991 na ne yɛadwe sɛ antichrist honhom ne beba no na wɔdi ka kora badadadada abeduru no ɔyɛ ne nnwuma eto onyada from one na hɔ esa said this spirit of antichrist is penetrating and representing himself like a light. Sa antichrist honhom and na sa to de for sa beast na describe no Revelation 13 verse 1 no ye woni panyina tukodi nachi ye woni panyina wo de sa to mi no ade adwuma no woni panyina kodi sa beast nachi eno na Kristo Yesu ka che me no mie no se ya me yani na ho wato de for no afei so yanhwe bio yanhwe enkop sex no na aka say you can for no se mankuma mo fro Onyankopɔn wasi menkoma wo fro Onyankopɔn mu na muadi sankrofo yi so efisɛ ni wo mu no afa no ɔso se ni wo wiaso na fam enum on de ofri wiase nti eyinti ɛna wo kan nsɛm afri wiase na wiase etie wo no yɛn de efro Onyankopɔn ne onya Onyankopɔn ho nimdie ne tie yɛn ne wo fro Onyankopɔn no otie yɛn saa kwan yeso ne ebehu no honhom nsɛm a yɛ no korɛ ɛne honhom nsɛm a ɛyɛ na ada wasi kwan yeso ne ebehu honhom nsɛm a yɛ no korɛ ne honhom nsɛm a yɛ na ada wodi ka pronounce two different spirits or say spirit of lies and spirit of truth or say honhom nsɛm a yɛ no korɛ ɛne honhom nsɛm a yɛ na ada ne yɛni kan ɛnhwɛ de Yohane homa edi kan etie na gikyem ba ko no sɛ yɛhwɛ honhom nsɛm hwɛ ne fie hu no korɛ honhom afri Kristo no ne yɛfa mbara de verse 6 yi ka no wɔse saa kwan yi so ɛne ebehu honhom nsɛm a yɛ no korɛ ne honhom nsɛm a yɛ na ada mɛpɛ sɛ me no mie nyina yɛbɛtra wei yɛbɛfa yɛ Bible no ɛkɔ Matthew chapter 7 verse 15 to 20 Matthew 7 verse 15 to 20 Matthew chapter 7 verse 15 to 20 Sani ye betimi assess the true spirit womo anyi aba ane wona ba be me yehunu saa wono esu ane kwa betimi yehu wona kwan because Yohane homa edi kan 10:9 ichema ye nsia no say na saa kwan yi so na mo behunu ahonhom nsama ye no kore na honhom nsama ye na ada no kwan ne bi na Yohane homa edi kan 10:9 ne ka say honhom bi epem ka say Kristo Yesu ba hona mu no ye no kora hom afri Kristo na me kam cho say ene sadie fotofo yi sadie fo atofo ni ancheche fo atofo yi omu nyina pam ka say Yesu Kristo ba hona mu na so omu de ayi trene ne dre omu na so tumi omu de omu mfa nye de enye nwuma na ye hwe asem o Matthew chapter 7 Matthew 7 verse 15 me kan wo say Matthew 7 verse 15 Onyankopon asem ni na ye nyina nya dwonkrote onyame asem Matthew 7:50 wo say mo hwe yi atrodie fo no ho na wahyehyɛ nwa homa eba mo nkyɛn nanso woni mu de wɔyɛ pataku ade frupɛfo we ni kwan ba ko abefa so abehunu wɔn ho obehu saa atrodie fo no ɔmo presentation wɔse wahyehyɛ nwa homa ɔba wɔn nkyɛn abewia wa he is more than light wɔkyɛn ɔsoro abɔfo ne han na mo ni mu wɔyɛ pataku ade frupɛfo na ne wɔde bɛda di woni mu ne sɛ wɔyɛ de frupɛ bibi biara pɛsɛ woni na nya ɛna wɔde ka we ma honya die afom yɛ ne dɛ sikapɛ afom yɛ ne dɛ ɛni bre ne nneɛma hunu kasa hunu ne nkɔmhyɛ hunu ne papa mu hunu oni nyinaa nwumari mi no na yɛnsa ɛnhwɛ biem ɛwɔ ne ɔka wɔ 16 no ɔse wɔn tete bɔ bie ɛwɔ nsayɛ so ana sɛ wɔtete abroad ma ɛwɔ awiem so dunson saa nso na duapa biara ɛso abapa na duabɔne biara ɛso ababɔne na saa de yɛfo adua ya ababɔne eti abrani do ne nyina na wie ya ababɔne no nso abapa eti duapa ntumi nso ababɔne na duabɔne ntumi nso abapa na abehunu duapa no ne duabɔne no saa duabane na ba no ene ne adu fripa no sikapɛ ne ahonya de enema ye na ada ne nchichemu enema emfa ogye ne koso bi ama na woka na to se duabia
biara a enso abapa no wotwa na won de e na odi kan ye no oka asem e wo 2 Peter chapter 2 a wo se won eseye entwentwe anase won mu enseye entwentwe anase na abeka 20 na wo se ne senti won aba na mode behunu adua kora wo ye won aba na mode behunu wom na ye hwe kwakora befa so behunu se atwodie fo na ba yanka bebi wo Matthew chapter 10 verse 7 and 8 Matthew chapter 10 verse 7 and 8 me kan say samokwa monka se osoro ahenie na ben monsa arefo yare munyane won a wawuwo momma akotafo ahumfi muntu ne bone munya ne kwa monso momfa makwa wose munya ne kwa monso momfa makwa munya ne awufuo momma kwatafo humfi momma ne frafo ne ntem afi so monse ade dom nyinara na monka hu se munya ne kwa na monso makwa esase sa atro de yefuo ye nya ne kwa no na ne wo Yesu Kristo honhom ne te wo mu no esase de Kristo honhom te ne bi ofa hodie wode makwa oka asem ni e wo John chapter 8 verse 22 a wose Kristo mu ne o Kristo mu fa hodie bi ofa hodie esase Kristo mo fa hodie nti no o mu ni fa hodie antichrist spirit and sa spirit no so e wo demand sa spirit no so e wo criteria sa spirit no so anoso won chechede entimi ne ha honhom ne nyepe ha honhom ne penetrating with the gentle spirit ha honhom ne penetrating with the disciplined spirit ha honhom ne penetrating with a loving kindness spirit ha honhom ne have a passion and compassion but antichrist spirit no it have no passion say onyakopon about Yesu Kristo ni buo na no ka se monkoye yinu mu nyina se arewa munya ne awufuo monhyankom moma won na won ho ewo ampoche mu humfi na monka hu se munya no kwa mofa makwa esanse oni nya no kwa Kristo Yesu mu nti or the makwa without asking any money na so ne sa to de yefu ko no kwa wo betwa ticket Obetwa ticket ebibi obi omu onkrofo omu twa ticket wo mo sore na no wokwa counselor no ye twa ticket wokwo hu sofo na obechie sika awose woto anointing won awose woto nkuto awose woto ankatwade ebikura to meswane ne manema nyina won sore ho awose woto nsuo we mie hu so oka asemi wa 55 verse 1 Yesu Kristo so ne nkwansuo brabeto ne nkwansuo ne bi na ne nkwansuo ne de nya de edi sika to ne bi na so won nkwansuo ne bi edi sika to we chese those pastors are not from God. The antichrist spirit ne panteto omo sa beast na Revelation 13 verse 1 kan ho asem omo na sa ahohumi sa na sa die fotofo yo se nkom gisika ana wose ale gisika oye nsancheni ton ne ama wonyakopɔ asɔre fie no ono na wo hye na se wo mo enkom hye ntotoye na eba e de awade saye awade guo o ka asem wo Jeremiah chapter 23 verse 14 a wose Jerusalem diefo aya hodwiri ade kase na Jerusalem said yefo de wasaware and the yefo ya besaware o kunu twempana o yire twempana o dwane nkrofo mo yire mo o dwane nkrofo mo kunu mo sa antichrist spirit no it sounds ne bone spirit nti it can go to any limit, it can destroy any blessings a wonyakopon awodeni it sounds ne botae no said ye wonyame awodeni ama ne mabia no o mo ba bese no ene ti na wonyakopon se me no nkasa na woni na ho onyame se me no nkasa na wadwem na ho so se anointing ye na wo kwasoro ha obi bia wo so to anointing wo ye wo be ka asem Exodus 26 a onyame ka asem kire Mose Mose ma ne to Israel ma se obi biara ni ho kwan onipa bia ni mu kwan ya me hye ni bia ni ho kwase ofa anointing wo ye na wo de Esra na omugina asem a James kan ye no na James anointing it was a medicinal way, it wasn't anointing way God order na God ordained for Moses to anoint Aaron and children no anya sa anointing way no Yakopon kan first Samuel chapter 10 so when Samuel remfa no fan kodai ankosa Benjamin tini ye fe ne Saul no na abro de sa no ho be se ne so na nya sa anointing way no ene abre wo hwe sa abre no mu a sa anointing way no onyame ehye obi anaso appoint obi se obodifo bi ankosa so nipa no a wosa na nkonkron ne ba wonipa no so na naso Yesu Kristo de honkon na ye otanyina ni dia maye enti ye hia anointing way bia bio ene ti na meka se de yefo no yatrofo na omo gina Mary Magdalene e wo ruku homa no so se Mary Magdalene ade enwo ehwam e betra Yesu Kristo na so me come to say there is no evidence in the Bible say Yesu yusu anointing way on his ministry enti ono yatro ade Mary Magdalene yusu ye no it was expensive perfume na de adhwam na nya anointing way it was expensive perfume ma woni na ho nwara for wetem don hwin
ma wani na ho so wa ma wani na ho se de yefotofo yi omode anede ne de fede fesem betebo firi no kora no ho na omode makwa temu ani anomu Yesu Kristo kache so yefo nsa mokoyi munya di nyina mo sare munya ne ewufuo moma wona we kwata ho mfie ne frafo ne nti akwatafo abubuafo abonyinfo wonta monka ho sa mode makwa na mso mfa makwa na se de yefotofo the confusion won fa makwa price da so de wopa wo won price de wopa ware won price de wopa sikasem wopa konto won price wo ma woni na hawate Yesu Kristo honhom bia ye fa hodie honhom na honhom bia ye fa hodie honhom Yesu Kristo honhom bia eye wogye honhom esasa wode ne mogya ne bebo afode ede ma ye wode ne mogya ene bebo afode ede ma ye ma woni na ho ne gya sankrofo ne ye de edi akiride oka Hebrew chapter 12 verse 24 wo se Yesu Kristo ene be wotanyinafo ewe sa ni covenant no wode ne mogya de hye ne mogya na ekasase ne ebe mogya no ana ode bless ha retode no sa asofo na mdo omachi no omode antichrist moja na omode mamu sa ne ma na moji fro mu ho nyina me kam che se ne onyame na yi sa asem ye didi achem se me kan che se eya pamde e na mode mu ho wura mu no efo nyankopon onyame kan se mo Jeremiah 23 verse 14 to 21 o se sa jere sarama adiye fo won soma won onyame se won soma won ona o se arege wona o sa ware na wo hye bone ntawie mu den wona o twa nkontompo na sa sori foi na sa sofo hye bone ntawie mu den obo staff pastor bi ana odiefo na kofa na assistant pastor ira ne na nyam okokan wase obi atimi ya bone fom so obi bia onwade fo wotemi obi be onyo nyame honhom won so obefa na kwa so sasa onyakopon ho no yetanyinafo ma obi bia onyakopon ho ma ye komsha ho no won so onyame honhom yetanyinafo tete omre yo nyinamu Roma chapter 8 verse 26 o se na san konko ne ba mo so na betete mo afre omre yo nyinamu enti wo sofo bi atimi fo obi yire of fornicating that means anye onyame honhom ne ma e won so na mo articles honhom no eno na duru baby e was to make sacrifice no na nsem story bi e wo Ghana potamo baby na me refi kro no so was sofo ne ba 12 years ada eyesa antichrist spirit demand kone ne nkoda because ne demand bia ye aniama etia no kura no eniama etia no kura honhom no antichrist eniama penetration no eye edi kira eniama de etia no honhom no enne sa eniama nyina penetrate won story mu antichrist honhom na de afotofo nkomsefo atofo ntiachafo atofo enne sikani brenti obi apeso establish church because antichrist spirit no abura enne kristofo mu etere na de kristofo aye adwuma enti obi ama ho so asemi odiefo na wasisa board ohunu na chetentire bi na kawaka kakabisha no we chess antichrist presentation so one hwe huye anka twade na akwaje ye ne ene sa aye nsuo na akwaje ba pete store no mu na for the 1 year interval no ye nipa pu beto wa de eye moti omfro omfri nsuo ase esa se wa be show conference mu eto ombe so mo ya de chew attention no mutinya full captivity eti omutwe se nsuo se krofo ne beto wa de ne sa na efri afia chi kro no manya ayed implement wa wie eti di omo ye ne se osika na de beto na so ate wo so yire na afa wo so house girl na afa wo so ba na afa wo so maame na afa na the confusion babu suanim na wonim se sa de na wo kogye no e wo ransom wo so pay sa ransom no na wo pay afi man so mo kogye no ene so mo benya spiritual covenant sa de afuatofo no ahonhom na beast na Revelation 30 verse 1 kan ho asem no wo no omunya ayonkofa ne twaka afi wa want to ataso awa ma obewo mu obusua no munya na sa honhom aware won obabeda na honhom ne da efi sa de na wo kogye ye no bre bi atwa mu no ma me ka asem che onyankopon kasa kire wate onyame kasa kire onyame pese ojewo onyame pese oma we don ho free Saturday year for ho yaka asemi ewo Revelation chapter 19 verse 20 onyame se sa atodi year for no omo ne wo mudi mo the serpent na mu no ane atodi year for ne nkrofo no mudi Saturday year for ne che no onyakofo beto omu nyina egu ojakade nim obeto omu nyina egu ojakade nim ona ba na mudi be hu dia kro mo ye o ka first o ka Titus chapter 1 e ka asemi ho oso obi o ye hwesofo mo onyakopon no e woso obi obi an hu ni asem brao o watema tikani breni na fam o yo bia sakasaka eni na fam o yo bia won pen ho no nya hunyade na so sankrofue yo mo pom pa hunyade and na kwa Ghana said ye for the kind competition
Omo the court na competition no wura boutique bi kura court bi wo ha so asofo ne na to wo wura bi wo ya wo afede wo shiwa ya sheda ya dey e design ya ma asofo no omo de competition onwa adofo mo ne na ho watem wo so hia beto nya sika koto ano ntere wo ye ye be bie school na batifie wo sika na wo de komo asofo no ye na ka wo so de ko tua ba ne school fees no wo ha no so asuntwae pe yie na mo ne na ho onyankopon asema ba won chen ya ha bibi e was second Peter chapter 2 verse 1 and 3 second Peter Petro home edikan etri aye mienu chichem baako ekope miensa wo sori ya no wakukuru sika na de komedi efo atrofo hi ne ye bie school na abatifie na we bie school na abanko school Petro home toso mienu etri mienu chichemu aye baako ekope miensa so me kan wase naso atodiyefo no so asori won mu sane enchekere atrofo be sori won mu no eyinum be wiewia won ho de afakusam ya edi ewu aba pepa won ewura a wato won mpo na won ankasa de wose ye beba won ho so entem ebio nso enipa pibedi won ahobra achi na won ti obeka no kra no ho nsemmone emiensa afei enibrenti won amnada asembe sisimu na won de won atemuo a wo efritete no ene ntwentwa ase se wate asem onyankopon anumu asemi ka kire wi wase atode yefo bebre asori ewo wo mu anchechefo atrofo bebre nso asori ene komdi wo bia no wafa bible ene sori bebre wo ho a yatete a eye won yefrunti wo kan asemi ewo Roma chapter 16 verse 18 wase sankrofo won yefrunti ene wonam enkrofo ye ne mo yefrunti atchechefo bebre abawi asemi ha omo misinterpret the scripture womu yi ha no mo de ko omu yi ha no mo ko enne ko omu ya kan kase womu ya kan kase awan mpre nu kwa nye boni sanse Abraham fan house girl mo hwe yi na mama ni na o sanse sankrofo na mudu wona chi no omo ye omu ho Bible scholars omu no mudu be ko atemu mu Bible ya de bi wiase nyina ne na wo fa hodie obi ani ho a wo restrict wo sem fa Bible na so be di Saturday yefo na chi a abontem jam na abekom ana Hebrew chapter 19 verse 1 ni gan no wo so wo beto atodi yefo no wona odi na chi ni nyina goja tade nim ma wani na ho nyarafo sa anointing wo ina akwaje no sa fere wata no sa nkoto no sa ankatwade no ene ade ne niema na akwaje no eno na abaya pam ama wo no ene na gu wo ware no ene na ama wo da wodi o se kashe no ene na ama wo bra boyo basa no ene na ama wo afiri wo nsaso so na wa ye monyom no hwe ho so ye na ema onyankopon hom ntena mu na watimi anyankwa afiri sa atode yefo ho naka mienu na wase woka ba kono bi na wase wode afekusem aedi ewuo sa afekusem yi na wode kumo onyankopon se menka nche se wo bewu ma me fa 50 million bra na menya cancel bi ma me fa 20 million bra wo hwe ba fa bebide nso emma dodo na ne kosa ansori ne edi efo trofo ho emma dodo na ne dia wotwe ekọ wo ho na neso so emema no so nyina enda ne edi efo ayo wiase wokoka no wakokotu Joel chapter 2 verse 28 no wode kira no to chapter 1 verse 18 mo woni na ho wate ma woni na ho no wakotu kirawo ma woni na ho so wa ma woni an na ho ankrofo ebetu akose mu wo mo ba mo tu akwatemu mu a onyame emfa ho chokora wonyara fo woteme wo mankrofo chokwate mo nyame fa ho nchawo sase sankrofo nyina sey won so hezo wode nkontompo akekere wo ho wode ne kuredie ato baabi ane wafo nkontompo hom ye adwuma wose wode afokunsam afokunhom afokunkom hye maame oba na obeyese ode boye ni odwamabofo a obsofo hye nkonso onyame behirawo ma woni na ho wate na aka mienu wose ebi onso eni papi bedi wona ho bra achi ene okohesa atro de efo ansare a woko hesa nkomsefo insare ne achechefo atrofo insare a ena sofo no mu osika paado ewo mangana mu ena o mangana sofo biara o mangana ni sofo bi o every country biara no osika because Ghana for sofo bi o mani o manu busasika o mfere because eye honhom na to omum na pass antika spirit no e wo demands na mom de onyankopon honhom te ne mu bia no eye gentle and disciplined spirit sa honhom ne sika ne bre ni na fa ho pe ni na fa won pe bibi biara na de wo pre ni nyankopon e man kwagye na so ne o ye Ghana sofo a wo mo ne the most richest people na so Ghana sofo so ntwia tight
Woman the most richest people omo Ghana ho ni amanama nyina mu. It's said they demand omo receive it. Ade ahon konkon Yesu Kristo de ama yen kwa no wase hwe me de ama mo kwa mo so mo fa makwa no ene ye ma price mo awurade Nyankopon me nua adofo mo. Me nua adofo mo amutie me ne. Mama nyina nya koma kora wate sanse Onyankopon asem na beje me no mienu kwa na asem na beje me no mienu kwa Awurade ka che de me asenti ma asem nye oja na onyame asem ye oja enam sen kanto ne fanu biara onyame asem beje nkwa se de efo atofo no omo hyesa huni na se ensuo ne poase se omo kwa akonfo na bosom ne akonfo bebra se coat esanse omo nyina hu na da kwa no ene obehu na sofo aye ne poster ne ayi wa ya sabot kakra ka no wa se coat bi boni minimu and a prophet and the evangelist for short and no be a bishop be a prophet and no be a sense and on a sika wom sa venture no a business a big business venture onyara from one in the Hawaii sasa na da na wudi akire amo awade ye gu onwene ho amase sia woni emanyina e basa wonwene ho woda so di sa osofo yachi woda so kosa asore sasa sa spells na wakase gu so no se wan mompa ye obi wura na asesa akopem se obetete na wawu aya basa sa trade yefu obesi esewoma obema wo no manya spiritual marriage moni na Hawaii esasa Onyankopon pese waje wo onya bese wo de fa ahode sonko bra wo obese wo de wo je sonko ma wo ya hwa asem ya Jesus Christ kan Metro 24 na ya ka wi a ho so ya be emphasis ni bi ho Onyankopon so de fa ahode bra fi sa atro de yefo ho me kan Metro 24 was na atro de Kristo ni atro de yefo na atro Kristo ni atro de yefo na enye na senya akwa bi man homre so a obade mabi o man homre so a o so ni Kristo no and na de o mo represent o mo as Kristo because o mu do o mo ho dance ye bra na me senchani ama hwe hu hie hwe wabra boye ne o ye senchani ni Kristo Yesu one ne senchani ye de Yehu Nyankopon nam no so me senchani kase de ade mam no mienu nya bon fafiri na so na atro de yefo ni atro Kristo fo yi ona de won ho si wo se won ni wiase age nkwa se wan hwe hu hie obeda ho adi amasa nkrofo am onya pam kase na ya ka 25 na o ya ka 24 ni bim o se na atro Kristo ni atro de yefo be sore na obeye nsanchani akase ene nwade se ne beye a beye a obeda won na wapa won mpo obeye nsanchani anwade akase ene o konso ni bia na nwanwa magicians no mo omo perform magic omo perform demonic activities ene me de nyina chese they are demonic, they are from the serpent. And you may cause when you not dead, they are influenced by the demons, they are influenced by the serpent himself. Eti mo mama ni na ho says anchencheni omo ye na fofo bitimi de sato obi eyefo so na wo bompae osofo timi tia na etu ne na no de ato opemfo so se Onyankopon se wonye sa kwante no okoka no okokochi laja akora na owuye na oda no so no he me woni na ho wate onyame pese wajew onwara fo wotie me ma me papa me nua me ofa no ma mutie me adofo ne me ma mutie me do hwiri Onyankopon pese wajew onyame pese o ma hu sesa osofo na wodi na chi oda ada ni ne yafrunti Romans chapter 16 verse 18 ana wonam ahonya de enti na wonam sikanti na wonam oka titi homa edika no a fa titu chapter 1 oso obi oye Onyankopon adwuma no oyobi nanim ne sikani bi nafa onya opede onya yakayaka na hobrase no de ne fie nie okohesa ankrofo ye na no ote radio we so we na be asofo ne bitimi kura di atam eboggia wo FM station so and omo ya advert to omo FM station so wo mo ada wo maintain FM station the whole world am say Ghana pa na FM station wo it's as said therefore atofo no e competition ene edi ahodo edi asa de articles honhom no edema wo mo sa edi no ebi ne dey spiritual commando ebi ne dey prophet 1 prophet 2 prophet 3 ebi ne dey spiritual him ahwan ene edi akasia edi enfa kwaje ne fa ahode ne kwaje bi ama it's as sa honhom ne nyina e paneteti honhom no na ehya wom honhom ne ni wodi ode bo na bra bom nyina enye won penes waje onde won sakowura obonsam sa ada asemu enso omotwe enye ana omode na fada fesa mu dada mo so omo no nyina be kose mu ma woni na hawate oso be nsanche ne akasia ama anya nwanwa sasa ya to de yefo honhom ya to to friend antichrist no honhom no na be ye kro wona Onyankopon papa ono obewiwi a ho bedada ho ene evangelist ne osofo ni pene na sore ohu sewe ya sore gura no de meka o bra na me ba ho me so nyame ano nche wo so abesa wo cha no kwa nyame fa so hira wo se na me do be kosofo bi wo do koso
sum sofo ho esan se onyame asem yete ase wo Matthew chapter 7 no wase wo ba hyeden onya homa ba mo nchen na omudi we pataku wo fa wonko onyame ha ho odo kwa bonsan ha ho na wo do wakwa akwaje ni ya saw sa anointing wo no sa anointing wo ye demonic and satanic anointing wo no ni ya de asara so wo beginning na wo fi so onyame na pantutu is anti-class spirit wa mo ni ana ho wa mo nyame nim di anta omu enti wa ma na wia wo do kwa de ekose yemu wa ma na wia wo do kwa na da mu osofo wo teme ne anopai amachi ba bibia no hwe bia wo tie me kam che so de onyame di ama wo do kura mu so ye evangelist mo ni so because wo ma che de bi onyame di ama kura mu ye na fa ye adwuma se na honhom na kira wo no na ni nyina honhom ba ko na kiso yesu di adom ye hwe yie na mo ni na ho esasa sa atro de yefo ne atro anchechefo ne atro kristofo ne be sorry na wode won ho beba se onwa homa na nso mu de opatako ne brefo ani brefo pefo ne ahopefo hu na kwan na twe ho firi won chen na wo kan yi na wi a wo se obeye won ho se wo ye de wo ye han na susu wo ye de empataku na ye me ne na ho sankrofo ho sa se wo ba so de be se ye atwe firi konkro ye ne ho wo ba so de be wi ye se ne be ye linya kwaje firi ni a wadom ye ne mu elinya kwaje firi ni onyame ase ye mu botaye onyankopon eti wono ele memu ni ye ni wonyina ba go jatade ni yanka bibi o Jeremiah 23 Jeremiah 23 verse 14 to 21. See ya hwe sankrofo ede wo say ba be so awigina ye me kan wo say na mehu ahudwidi e wo Jerusalem de yefom wo se aware we ni anamo ba ko ade be hunu wono wo se aware kase ba ko esa so de ntoto de ba warem o mo pese onyakopo bota biara wa se bebam o ka Matthew 19 a o ka Matthew 19 verse 5 wo say no nyame akabom be mo ni patitim na sankrofo de wo titi de onyakopo ade akabom sa e anti-class spirit on pese Yakopon hu nimde ntimpo bia bebam wo won pase de Onyankopon de anigidi ama na bebia bebam wo esanse o pase woni nye Onyankopon ni da so no nyina ko jatade nim ma woni na ho esanse sa bisi wo hu o ya hu ni wo de tumi nipa nyina beto de nachi o verse chapter 30 verse 1 no wo be free so ase aba ponase wo de tumi ni ahode beba na onipa nyina beto de nachi onipa nyina be som no anane na ye som no no anane ya to de yefo na to Kristo na yenwa me man makogide omode ye adwuma nka wani che akase and this shoe will be ha wo ye wo preach ya I say they wo kasabo o kasabro ni nyina ye sa ne ma da di won hu tino si anye de me anye hu mu nsam nyina ni yo hu ma hu ne hu medicate na chemba ko ne so hu mu sem efri Kristo no mu hwe ye na satro de yefo no anchemo anfo man ko say mu na o ka Jeremiah 23 verse 14 ho was na me hu ahunjudi o Jerusalem de yefo so sawale na wo ko twan kontompo na asasofo kontompo onyame se fasikabara onyame se 20 million onyame se yese onyame se o maame ye beifo wan pam na free ha ho ntowoda na nam se wo so honhom no wawu sa se wapa Onyankopon asem na wagye di no wa ma no to waye sa no to waye no wade ma wo no sa honhom no tumi hyem ento maame no onye beifo no maame ni nti wonya ho kwan ento wo ko pete fie ha na sa suma na wo sa no to waye mu no na atu na atese etuo na bobo maame no na honhom na kowura maame no e kasa waseme na yesem na yesem na wagye di say o maame anya o maame na ye wate na aye sa kire wo yere wo sisa me yere na ya me e no sofo manhia wa e no sofo mahunu a wonyame asema ba won che na wate sa to de yefo no they can go element because the anti-class spirit is a disease spirit, it's a last spirit, it's a spirit of division, it's a spirit of blaspheming. So one say ye na wa mo ni na wo sa spirit can go to element ama wo mpo wa hwe akasa obusu afo ho na obenya bia ono na be enjoy. That is the spirit of antichrist. Ma woni na ho sanso Onyankopon asem aba won chen onyame bese wo gime na omienu nyina free sa atoro de yefo nsem onyame bese wo gime na omienu ne yade ye ho free sa atoro de yefo nsem na ye de Onyankopon kan ye 60 wo se ni asafo Yehowa ekani muntie de yefo a wo hye nkom kire mo no nsem ore mamwa wale mamwa da na ehudie wo makoma ani so ade hunu mu wo se ma ye ntie sa atoro de yefo yi ma ye ntie sa de yefo nkom hye ore hye so wo nkom hye mo re hye ai ma ya dale ehudie e wo nia Onyankopon tiri mu pote amaye no na ye ka 21 ye ka to se mele suma de yefo no Onyankopon se won suma won ankasa na wotutu mrika menka hwe menkyira won Onyame se won ka hwe nkyira won menka hwe enkyira won na
One ankasa ena wo hyehye nkom wo mo ankasa na hyehye mo nkom o onua dafo a wotie me me ma me papa no me se wa no me wo fa no me mmamo a ena onyame ama yaksa akonya yete na asem onyame se won soma sadiyefo no onyame se won soma won na wo kan to won se se won me enya ayonkofa enka wo be ma me eman etie me nsem obi biara wo be ma me man de etie me nsem no ma me ma asane afiri won akwambo ne ho se ne onyame tini mu no obeka che so nkwaje wo hia kasa onyame se fa 15 million bra na saa to de yefoi ahye nkomo ma na mo masane afro nyankopon etimpon masane afro nyankopon te ne ho onyame ka se mi awodai meto sister to se hwamten mahini kane na de aka nyina de be mamo na saa to de yefo se onyankopon se wode de ahini ni ahonya de be mamo na akire no wode te ne maka mo ho mo nhwe ye esa so masane afro nyankopon ho na wo momo aye de asane afri one day wo momo masane afri te ne ho na manante akwambo ne ho onyame se won soma won onyame se won ka ahwenkyira won wona na tutu mirika onyame se won nhwiye onyame kasa che me no mienu ye kan 26 am ye kan to yo say matenie de yefo a wo hye nkomtro no e wo medimu no e keka no se maso dae said yefoi omo stambi omo kanu no omo kan control and control na said yefoi keka nkomtro no hyatra mo to de so said yefo wo hye nkomtro ne de yefo kan won akomemu na ada no obetena won akomemu akosi da ben saa nkrofoi yehu nyakopon busa so obetena akohwebere makosi da ben on control wo hye wo de mika ko tore ati amame wo de mika ko pamo yire na koto niema gu no wo de mika aye de akos akacho mam so ebeifu no saa nkomtro no onyame kasa che so won wo no esanse antichrist honhom na ye adwuma wo mu don say wodwene sene wodwene wase wodwene sene wode won edaye a wokeka kire won ho no ebema men amai wura afri medin wahu said yefo by because of antichrist on pese wonyakopoti mbo biara wo ma obebam enti wo betwon na wode wakọ saye wigina ye na 20 years wode yefo a oso daye no ma onka den daye no na nian masam ewo ne nchen no ma onka masam no ent no mu no krankyira mo onyame asem ni onyame asoma no ko onyakopon asem onyakopon asem no woka onyame asem to onyame se tati mamuntie sade yefo insem esanse mfuro no nyakopon na tati wan so he many de yefo no enya ehu ase wono wona enya ehu asem ni wona wode won takrama keka se nanum ensem ni no ehu ase wono wona enya dendenden sase ehu ase won soma won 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 ehu ase wono woni twaka biara ehu ase won ka ahwenkyera won ehu ase won soma won ba biara onyame asem aba me no mienu nkyɛn onyame asem aba me no mienu nkyɛn yɛnti onyame asem nyema onyakopon asem anya wode ma yɛn nyema onyakopon asem ye fa hodie nyema onyakopon asem bu ani wɔ ne ayayera ho na onyakopon so atimi akoso ahyira yɛn sa wanti onyame asem na atwe ho afiri sa tɔde yefo ho a Revelation 19:20 onyame se wɔbɛyɛ wɔbɛto yɛ ne de yefo ne nyina ɛdan ago jatade nim ɔbɛtwe yɛ ne de yefo nyɛ wɔ jatade nim na aka asem ye onyakopon ka yɛn awɔ friend say Hebrew Jeremiah 23 no verse 21 ekono a okase wo so won so me de yefo no onyakopon asem so won so mo so woni mo wo se wonim won na mo amudu won achi no ma ese Sodom no ono wo mo asofo na ese Sodom na mo so ma ese Gomorrah mo hwe ma akwan so onyakopon atemu ama mo so yare onyame asese wona na asem so biem ade awe chichira bra ye na wode ne da hɔ abra ye wo sa trade yefo na trokistofo wo asɔre ode na da ne fedefesem ode nkontompon ne nkontompo efense nkontompo control ede maye na ebusuam ntamtete ode nkomhya emfro nyankopon maye onyame se niema na yele gifri wo ho no mfri no wose ne wo kɔ no hɔ kwaji saa niema no onyame se mfri no twonfri bane ho na bompa no nyankopon betio na nkomhya bi ankyere onyankopon no masem onyame hyira wo ba biara wo me da wase so onya brete onyame asem na no so sare onyankopon so ne wure mfi wo ka John chapter 10 wo so fu o maye so bekum no wia no asɛ said yefo no omo ye wifo omo ye spiritual and robbers omo ye spiritual commandos nso ampa omo ba be wia mo no ma robo mo ono edida so no omo edadwe no omo tirimpo nyina no they are spiritual and robbers spiritual tit ono na Jesus ka ono ho asem ono odi ni kan no ono na Jesus ka se ka ono the antichrist spirit no ye thief spirit ye robber spirit ye chronobo spirit ba ye spiritual commando anso ampa ye spiritual sword ne gamba edi otuo na eba wo ye wi wo
ye kronfo ode na ada so obeje ne akura wo no na wo sa de wa sha pamde mu wo mo ba beche mu no mo koma wiye no obekun esa so akwhye na pamde mu no wa mo mpa ye nyina nte ho afisa pamde mu a ne menua ba bi ya no wo kwasore bi na soro na no wo kono sofo no wo de wo antichrist spirit mu no antichrist agina to mu na osofo yi asa wo nua ba ya brabo wasa wo nua ba ya brabo na ma me kacha wo sese wonim nia aba nua ba so a za akrofo no ka woni wona chi nkwajeje sa no anonche woni ka twade ne nkotoro ama ekire bi ama ye naso ansa ama no wa won totaso no wa ware mpo enne nipa bebre ho a wono ko sa asofo no wono mkonya ware enne omo no wono kunmu ada no na honhom bi aba no mabeda esasa honhom no obo ama nya sa obema no wo so ye de wono so taking the efrim to wono so ba no beda we hu su esasa ofu ama so bekum no awia no asaw John chapter 10 verse 10 Yesu Kristo so ba so obejo no nyankonya no so ma woni na ho na Yesu mu ne nkwaje ho Yesu ni moja kasase na ebe moja ni moja na dibi mu ade nyina ho ode moja na yefa hode ma no mienu ma woni na ho esasa bibi biara ni ho a ye nkwaje ne nkomhye so Nyankopon no wasem ebetete wahya wode nkonkon na ebe hye oma nkonkon na beri di na de wafa kwantempo ne so saa nkromfo no de omo ba so mbewia no makunu o masew ma woni na ho ono pe adakase ne ahonyade ani ti no ono to ho si wo ma antichrist ye adwuma ma sasa antichrist honhom no enne ne ewiase ahonyade honhom ti na Yesu Kristo Obonsam no the serpent Yesu Kristo ye akomchi ni wie na 40 days no obonsam no ko no ahunu wo de antichrist ahunyade honhom no de ye de wo de koso ne hweye so wo hwe Matthew chapter 4 a wo se so no Nyankopon ma da bodo yi eye ne pa no nya honam niema na Yesu se onye aduane kuro ni podi obenya kwa wo nas wo ne do na da so mempa bo ntimi wate e ma antichrist honhom bia na da wo sa de ko ja adatete no so wo se fa ho behwe fom na wo koto sare mi Matthew chapter 4 won wa sema Kristo Yesu ka che no wo se wa choro sense so already Nyankopon hwe enne wonyame asema ba nche wo de wiase wonyade na ewia wo esasa wo dadwe na da wo so no wonim se wo so hwe Nyankopon te na hin kane no de aka ka na emo wo pese woni aka no nyame de ka ho ansa no hwe wo te na hin kane enne na antichrist honhom no de wo no wafa wo no mu wo abra bo hye no nyame agye wo ya mo mpa efo nyame asema na wiye onyame ema wo antiase wo na asema wo Yesu de mo wo Yesu Kristo de me da wase se wo tie me kata woni ba bia wo bia mo mpa ye wo Yesu de mo onyame no kwafo da wase se wanam wasem so abetente na manyina ho ne ya adwene entiase ne ya adwene wachire ho na wanam ho nkonkro so ama ya adwene abaye ho so wa betente ya adwene wode ya adwene bankan e wasem ho papa me so sakoma bia ebeti asem na honhom so kanya no na honhom so twene firi baby biara a wahwe ase twene firi baby biara wate e mane hade ne heart ma wasem mane mprem na koma nya den wasem ma sem nwura no na baby biara wodi osofo trufo bia chi no so na daye na mane hu na kwan wonam so apambi obi biara di atufo asofo yeso akuru antichrist honhom ne bon paye wo Yesu Kristo di marade me ka semi awodai chapter 12 verse 5 no abra che arodi che Paul no suafo ni sia bon paye na asoma nkonkran na obofo ko yi Paul flo sa so na me bon pese be biara bonefo no obonefo na antichrist spirit na di akra bi ase na na kwanche kwaji yenti ene me bon pa wo Yesu Kristo di mu yiro so nyame trefo nyame kakafo nyame babofo no bo mo ba free antichrist honhom yo sa tredefo na Kristofo na sore ade na ada nde fedefese be wi ama no erade fro ne won ho emo ne oni ni taka bi abiom na je o ma wote ni mu do ma won kwaje ne bi one ni wasam ho mo asam ente on mu no ne tumi nya wasam kwaje me da wasese wa ye odomfo ama yen enne so ewo Yesu dim ne ebompa amen onyam boafo ase danka wodi ewo Yesu dim so ana mo asam so obi biara a wotie ye onyam hiraw onyam hye wa na mu wate ne hye abra bo so ye wo saa atrode ye fo bibi biara sorry ti ana ba bibi biara asomiti a wo no tretre ama na nya wo ya na wonti ase bia so ma onyame honhom enche wase nyame asomdwe nka ba biara wo onyame nka ho ewo Yesu dim amen me amotime nka me de evangelist comfort esebe onyame emwa bebre no onye odomfo ndom bere mama ho onte na nim kyerɛ wa ho yehia brem ewo Yesu dim amen Nyanum adofo Nyankopon asomdwe enka ba biara wo a wotie me ba bia wo bia de achi nkro ma me mawache ewia ba okro ma me mawa na sum soso adwuru kro mu a me mawadwo onyame asomdwe enka pa se de bia wonya hokeka ene wodo hyeronko etie ho Nyankopon asem na wonya bre merade asem sara na yeho Nyankopon so benya bra ma wo yenya bremu obenya bra ma wo sufre bremu na
ebre nyina mebɔ mpa ye memma mo se Onyankopɔn ma makoma foforo ya mo de bɛte n'asɛm n'ase ɛwɔ Yesu de mo meka asɛm wɔ Ezekiel 36:26-28 a ɔso obeyi ye kane akoma ne foro hɔ na ɔbɛma ya akoma foforo ne nipadua foforo na ɔde ne nipadua ne bɛfiri hɔ na obeyi ye Nyankopɔn ne yeso ye ne ma sara na mlesre ɛwɔ Yehowa Nyankopɔn hɔ se Awurade mɔbrohu a onam Kristo Yesu so ame enya Nyankwaje no ɔmfa hu ye nyina mɔbɔ na ɔma ya akoma foforo miente na asɛm ase sɛ ne wɔ ɔdɔ na wodi ti Onyame asɛm ti Onyame so nya wɔ dɔ sonko ɛmfa ma me a moteme nkan me di evangelist Comfort Chesebe anase evangelist Mami Adwoa me di amade se die nyina ne se Onyame ɛma mo na asɛm ntiase Onyame ɛma mo asɛm nkwaje sɛ ne ɛbɛya asɛm no bɛya nkwa han ɛwɔ yɛn abrabɔ mu na obi biara antimi amesisie wade foforo biara ho ana obi biara amefra yɛni ɛwɔ ne yɛnim dada ne ho Onyame hyɛ wo ma ɛwɔ n'asɛm ɛna Onyame de n'asɛm foforo ama yɛ sɛ yɛn nkyɛ Onyame de n'asɛm asoma yɛn biom sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no na gidi yɛ sɛ ansa na Onyankopɔn asɛm bɛ wie pɛyɛ no anasa na Onyame asɛm bɛ ba no na aka wie no na wa yɛn hyira meka asɛm wɔ Isaiah 55:11 wɔso Yehowa Onyankopɔn soma n'asɛm na asɛm ne bɛyɛ ne fata sɛ ɛyɛ wie ansa na asan akɔ Onyankopɔn nkyɛn na me sɛ ne asɛm Onyankopɔn asoma ɛrebɛyi Onyame asɛm ɛrebɛ wɔ botaye bi wɔ yɛn nyina yɛ abrabɔ mu ankorankora biara onua ba no onua bɛ mama me ne papa ekunu ne yiri biara ɛne yɛ manom ade biara na Onyankopɔn bɛka no ɛwɔ ade papa bi anade sonko na botaye foforo bi wɔ yɛ abrabɔ mu na aba ba yɛ wie na amaye so yɛ ade ho afiri ba bi a yɛwɔ ntikiri die bi mu ɛwɔ Yesu de mu tani mbi kanka no me se Onyankopɔn hyira ɛma obi biara wɔletie obi biara Onyame asomdwe enka wɔ Yesu de mu Onyame asɛm a ɛlebɛyi ɛma wɔgye sonko ɛwɔ Yesu de mu Onyame asɛm ɛlebɛyi ɛma nkwaje wɔ Yesu de mu Onyame asɛm ɛlebɛyi ɛma ɔfahodie Onyankopɔn asɛm ɛma wɔne ho ɛwɔ Yesu Kristo de mu ɛna so Onyankopɔn de n'asɛm ama yɛn biom ɔde n'asɛm asoma yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no ɛna wasɛm Onyame ɛde asoma yɛn no sɛ atro ɛdiyɛfo na yɛkasa atrodeyefo a na yɛka kosidan atrodeyefo no wɔna ɔnam kuntun kwan so wɔn kwan bɔne so ɔnam sum kwan so ɛde na dai atro nkɔmhyɛ atro ansam kanyɛ na ɔde ewie Onyankopɔn nyankuo ana wɔde fra nkrɔfo ani firi Onyankopɔn ne koradi nim de ho saa nkrɔfo no na Onyankopɔn ɛde na asɛm ato yɛn akoma so sɛ yɛn kyɛ na yɛn nyinaa yɛn ntiase ne yɛn ni na hɔ na aka asɛm wɔ Matthew 24 a Yesu Kristo ka asɛm kyɛ na suafo no wɔse ɔmonhwɛ ɔmo ho yie wɔ nipa no ho ɛnyɛ sa nipa bebree anase atrodeyefo no bɛba bɛdada wɔn na wɔn mpo Onyankopɔn na kasa ayi wɔn no wɔn ahwɛ wɔn akwa so yie a atrodeyefo no de wɔn antichrist spirit no ba bɛpanetriti wɔn mu ɛna Onyame asɛm ba me no mienu nkyɛn me sɛsɛ bɛyɛ akomakoro na yɛtie Onyankopɔn asɛm na asa na Onyame asɛm bɛbɛ katoni na me no mompa be biara wo Onyankopɔn hwe wo so no ma wadwene foforo na wontie na asɛm ɔmo akoma foforo na wontie na asɛm ɔmo ne da so foforo na wonye na asɛm ntum Onyame ma wo anigye sonko wɔ na asɛm ho na ɔmo asɛm no mu anigye ntra wo mu ɔmo asɛm no mu ntete yɛn hyɛ ɔmo asɛm no mu nkwaje anya wo kase na wɔnam na asɛm so ma nkonkron mu nwura wo ɔnam na asɛm so fa amɔ ne nkyɛw ɔnam na asɛm so sa yarewa ɔnam na asɛm so anye wo busade nyina ma wo na asɛm wie dwura ye nyina bomu di asede ni kabia hyɛ Awurade ne monyam ɛda Awurade asese na ɔde na asɛm sa baby madumniti amen ɛna asɛm Onyame de ama yɛn bio ni na me se asɛm no Yehowa Nyankopɔn ɛde asoma yɛn no ya yɛsɛ ka ho asɛm no edin ɛde ato asɛm no sɛ atrodeyefo na ɛbɛfa yɛtwerɛ konkron no ɛde akɔ Yohane 1 John chapter 4 Yohane homa edi kan yɛtra yɛ 9 chichemu a ɛyɛ baako ekɔpem ensia no Yohane homa edi kan no etra ɛyɛ 9 chichemu baako ekɔpem ensia no 1 John chapter 4 verse 1
and then verse 1 to 6 me kan wose anuanom mo nye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam no hwe na mo hu se efro Onyankopon ana wose adofo mo nye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam no hwe se efro Onyankopon ana akwa beso na betimi aso honhom nsam hwe wose anuanom mo nye honhom nsam ni nyina ani anya nkomhye bia na ba ho asesa wogitum anya nkomhye bia na ba wo se wogidi anya nkomhye bia na ba asesa wode wakomadi akire anya nkomhye bia na obide hyewa wo se o masa nkomhye ne be ye odadwene ana wo se o masa nkomhye ne be fa wo no mu ti no wo se mo nso ahonhom ne hwe mo nso nkomhye no do so mo ahwe no mo nso hwe za nkomhye no mo de ma mo no mo nso hwe za nkomhye ne fro Onyankopon ana onyame ama ye honhom etiye ne mu ade biara ebe oni papra bo na asem bi obi biara ka kira wo no wotimi na hunu se asem ye nipa se mesika che menya asam dia sara na obetimi ehunu nkomhye efri Onyankopon ene nkomhye enfri Onyankopon na onyame asem wa na rebe migire ye se asa na asem ne be wiedwo no na onyame amam no mie no nyina nti ase wose adofo mo nye honhom nsem ne nyina ni so obetimi ehunu onyame asem opeso ka che wo ya obehunu nkomhye ba asesa wogitumu ne nkomhye ba ensesa wo ye da wogitumu na wose fri se atrodie bebra ba wiase yenti na wose nyi nkomhye ane honhom nsam ni nyina ni esasa honhom ni nsam bi wo ho a efisa atrodiyefo no antichrist di wo mu ye dwuma no atrodiyefo no antichrist penetrate wo mu no na me come to say nya story ahodo mu prayer tower prayer group praises and worship team ane efan kosi ya na elders ne pastors ye nyina man ho kwa ma antichrist spirit no penetrate ye esanse niema aye covenant to ye ni Kristo mu no ya ma ni nyina firi ho ya ma sa niema na da mediator between us no aye mediator to us and the Christ no sa honhom ne penetrate bi mu na ya je sa antichrist honhom no tum sana niema ne na adam eye no kore esanse niema bebre ne koso won sori mu ye dressing ye niema ye appearance ye kasa ye su we mu ye suba ye ti ye mu no we nyina da di kire se enye Holy Spirit ne penetrate na antichrist spirit ne penetrate to no say assess the spirit to see if it's from God or not and also don't accept any spirit cross enye spirit we asemo kan ye no enti onyame na akasa fa ne mu wase yenso ahonhom nsam no hane ye se fro Onyankopon ana na atrodeyefo bebra asori abewiase ena wiase atrodeyefo bebra ba atrodeyefo bebra asori ebifri nso ase ebifri nkwaye mu apumu ebifri mpepomu wo kan asem of Revelation chapter 30 verse 1 wase na huni bi puo fri apunimu eponase bai na ne meben yenso ne tresi so yenso sa huni ne saso de sejata na so wo ani piti se wasebo na sa huni ni na sa to me omo bedi to mo bedi wiase so de sa wiase to me ni niema aba na nkrofo nya be koto sore no na on na nkrofo nya bedi na chi sa honhom ne ne penetrate no sa huni ni sa antichrist na honhom na Revelation 13 verse 1 kan and then penetrating and now cost out 20 years for almost sorry what your congregations near ma what your congregants are war now here near Christo yes on Timonoa it sounds and shank come ho and I say young cat one young pampa woman with the where's a bemo one born in Akoso until they always run into those beasts no one now sa hunino or two on muno on our danko on sorry and on yamia sama one chain no I say me no say mo be hunu honhom nsam yi afri Onyankopon wo sa kwan so honhom nsam e pa mu kasa Yesu Kristo ba honam no ho Yesu Kristo ba honam ne fri Onyankopon miensam na honhom nsam biara a empa mu kasa Yesu empa mu ka Yesu honsam no emfri Onyankopon afen so ayi ne honhom nsam ayi ne honhom nsam efri ni a wotia Kristo no ase ayi ne honhom nsam efri ni a wotia Kristo no ne antichrist no ya mote se wore ba no ebrebi atwamu 1991 ebrebi atwamu ebeti obi biara ose yase antichrist bebo yase sesses beba na ye nim se sesses no e wo dada e penetrate na wo dada e nyuma na so sanse na ye nti Onyankopon hom ni no na ya adwu nyina da so se sesses bi beba na sesses na Paul kase sesses abla na Paul kura kan asem we no enye ne ba so many years na so Paul kase
Antichrist honhom na yes wo beba no nya beduru wiase kura wie enti na chi 91 na ne ya gye se Antichrist honhom ne beba no na wodi ka kura badadadada abeduru no ye no nwuma eto onyada from one na ho it said this spirit of Antichrist is penetrating and representing himself like a light. Sa Antichrist honhom and na sa to de for sa beast na describe no Revelation 13 verse 1 no ye woni panyina tukodi na chi ye woni panyina wo de sa to mi no ade adwuma no woni panyina kodi sa beast na chi eno na Kristo Yesu ka che me no mi no se ya me ni na ho wato de for no after so yanhwe bio yanhwe enko 6 no na aka say you can for no se mankuma mo fro nyankropon wasi menkoma wo fro nyankopon mu na muadi sankrofo yi so efise ni wo mu no afa no oso se ni wo wiaso na fam enum on de ofri wiase nti eyinti ena wo kan nsem afri wiase na wiase etie wo no yen de ye fro nyankopon ne onya nyankopon hu nimde ne tie yen ne wo fro nyankopon no otie yen sa kwan eso ne ebehu no honhom nsem aye no kore ene honhom nsem a aye na ada wase kwan eso ne ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada wodi ka pronounce two different spirits or say spirit of lies and spirit of truth or say honhom nsem aye no kore ene honhom nsem aye na ada ne eni kan enhwe de Yohane homa edikan etie na gichemba ko no say eso honhom nsem hwe ne fie hu no kora honhom afri Kristo no ne afa mbara de verse 6 ika no wase sa kwan eso ene ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada me pese me no mi nyina ye betra we ye befa ye Bible no ekọ Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Matthew 7 verse 15 to 20. Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Sani ye betimi assess the true spirit womo anyi aba ane wona ba be me yehunu sa wono esu ane kwa betimi yehu wona kwan because Yohane homa edikan 10:9 ichema ye nsia no say na sa kwan yisu na mo behunu ahonhom nsama ye no kore na honhom nsama ye na ada no kwan ne bi na Yohane homa edikan 10:9 ne ka say honhom bi epem ka say Kristo Yesu ba honam no ye no kora hom afri Kristo na me kam cho say ene sadie fo atofo yi sadie fo atofo ni ancheche fo atofo yi omu nyina pem ka say Yesu Kristo ba honam na so omu de ayi trene ne dre omu na so tumi omu de omu mfanye de enyenwuma na ye hwe asem o Matthew chapter 7 Matthew 7 verse 15 me kan was say Matthew 7 verse 15 onyakopon asem ni na ye nyina nya dwonkrote onyame asem Matthew 7:50 was say mo hwe yi atrodie fo no ho na wahyehyɛ nwa homa eba mo nkyɛn nanso woni mu de wɔyɛ pataku ade frupefo we ni kwan ba ko abefa so abehunu wɔn ho obehunu sa atrodie fo no omo presentation wase wahyehyɛ nwa homa oba won nkyɛn abewia wa he is more than light wɔkyɛn ɔsoro abɔfo ne han na moni mu wɔyɛ pataku ade frupefo na ne wode bɛda di woni mu ne sa wɔyɛ de frupe bibi biara pɛsɛ woni na nya ɛna wɔde ka we ma honya die afom ye ne de sikapɛ afom ye ne de ɛni bre ne ne ma hunu kasa hunu ne nkomhye hunu ne papa mu hunu oni nyina nwumari mi no na yansa enhwɛ biem ɛwɔ ne ɔka wɔ 16 no ɔse wɔn tete bɔ bie ɛwɔ nsaye so ana sɛ wɔtete abroad ma ɛwɔ awiem so dunson sanso ena duapa biara eso abapa na duabone biara eso ababone na sade yefo adua ya ababone eti abrani do ni nyina no wie ya ababone no nso abapa eti duapa ntumi nso ababone na duabone ntumi nso abapa na abehunu duapa no ni duabone no sa duabane na ba no ene ne adu fripa no sikapane ahunya de enema ye na ada ne nchichemu enema emfa oje ne koso bi ama na woka na to si dua biara enso abapa no wotwa na wone de ene odi kaka ye no woka asem e wo 2 Peter chapter 2 a wose won esaye entwentwe anase wo mu ensaye entwentwe anase na abeka 20 na wose ne senti wona ba na mode behunu adua kora woye wona ba na mode behunu wom na ye hwe kwakora befa so behunu se atrodie fo na ba yanka bebi wo Matthew chapter 10 verse 7 and 8 Matthew chapter 10 verse 7 and 8 me kan wose samokwa monka se osoro ahenie na ben monsa arefo yare munyane won a wawuwo momma akotafo ahumfi muntu ne bone
munya ne kwa monso momfa makwa wose munya ne kwa monso momfa makwa munya ne awufuo momma kwatafo ho mfi momma nifrafo ne ntem afi so monse adedom nyinara na monka hu se munya ne kwa na monso makwa esase sa atro de yefuo ye nya ne kwa no na ne wo Yesu Kristo honhom na te wo mu no esase de Kristo honhom te ne bi ofa hodie wode makwa oka asem ni e wo John chapter 8 verse 22 a wose Kristo mu ne o Kristo mu fa hodie bi ofa hodie esase enye Kristo mu fa hodie ne nti no o mu ni fa hodie eye antichrist spirit and sa spirit no so e wo demand sa spirit no so e wo criteria sa spirit no so anoso wo ne chechede entimi ne ha honhom ne nyepe ha honhom ne penetrating with the gentle spirit ha honhom ne penetrating with the disciplined spirit ha honhom ne penetrating with a loving kindness spirit ha honhom ne have a passion and compassion but antichrist spirit no it have no passion say onyakopon am about Yesu Kristo ne buo na no ka say monkoye yi no munyina se arewa munya ne awufuo monhyankom moma won na won ho ewo ampoche mu ho mfi na monka ho se munya no kwa mofa makwa esanse oninya no kwa Kristo Yesu mu nti or the makwa without asking any money na so ne sa to de yefu ko no kwa wo betcha take it take it ebi obi omu onkrofo omu twa take it wo mo sore na no wokwa counselor no ye twa take it wokwo hu sofo na obechie sika wose woto anointing won wose woto nkuto wose woto ankatwade ebi kura to meswane ne manema nyina won sore ho wose woto nsuo we mie hu so oka semi wa 55 verse 1 Yesu Kristo so ne nkwansuo brabeto ne nkwansuo ne bi na ne nkwansuo ne de nya de edi sikato ne bi na so won nkwansuo ne bi edi sikato we chese those pastors are not from God. The antichrist spirit ne panteto omo sa beast na Revelation 13 verse 1 kan ho asem omo na sa ahohumi sa na sa die fotofo yo se nkom gisika ana wose ale gisika oye nsancheni ton ne ama wonyakopɔ asɔre fie no ono na wo hye na se wo mo enkom shedden totoye na eba e dia wade saye awade guo o ka asem wo Jeremiah chapter 23 verse 14 a wose Jerusalem diefo aya hodwiri ade kase na Jerusalem said diefo de wasa wade and na diefo ya besa wade o kunu twempana o yire twempana o dwane nkrofo mo yire mo o dwane nkrofo mo kunu mo sa antichrist spirit no it sounds aye ne bone spirit nti it can go to any limit, it can destroy any blessings a wonyakopon awodeni it sounds ne botae no said ye wonyame awodeni ama ne mabia no o mo ba bese no ene ti na wonyakopon se me no nkasa na woni na ho onyame se me no nkasa na wadwem na ho so se anointe wo ye na wo kwasoro ha obi bia wo so to anointe wo ye wo be ka se me Exodus 26 a onyame ka se me kire mo se Mose mane to Israel ma se obi biara ni ho kwan onipa bia ni mu kwan ya me hye ni bia ni ho kwa se ofa anointe wo ye na wo de Esra na omugina asema James kan ye no na James anointe it was a medicinal way, it wasn't anointed way God ordered na God ordained for Moses to anoint Aaron and children no anya no anya sa anointed way no Yakopon kan first Samuel chapter 10 so when Samuel remfa no fan kodai ankosa Benjamin tini ye fe ne Saul no na abro de sa no ho be se ne so na nya sa anointed way no ene abre wo hwe sa abre no mu a sa anointed way no onyame ehye obi anaso appoint obi se obodifo bi ankosa so nipa no a wosa na nkonkron ne ba nipa no so na naso Yesu Kristo de honko na ye otanyina ni dia maye enti ye hia anointed way bia bio ene ti na meka se diafo no yatrofo na omo gina Mary Magdalene e wo ruku homa no so se Mary Magdalene ade enwo ehwam e betra Yesu Kristo na so me come to say there is no evidence in the Bible say Yesu yusu anointed way on his ministry enti ono yatro ade Mary Magdalene yusu ye no it was expensive perfume na ye de adihwam na nya anointed way it was expensive perfume ma woni na ho nyara for wotem don hwin ma woni na ho so wa mo woni na ho se de yefotofo yi omo de anede ne de fede fesem betebo fri no kura no ho na omo de makwatem woni anomu Yesu Kristo kache so yafo nsa mokoyi munya de nyina mo sare munya ne ewufuo moma wona we kwata ho mfie ne frafo ne nti akwatafo abubuafo abonyinfo wonta monka ho sa mo de makwa na so mo fa makwa na se de yefotofo de confusion won fa makwa price da so de wo pa wo won price de wo pa ware won price de wo pa sikasem wo pa
according to the price wo ma woni na hawate Yesu Kristo honhom bia ye fa hodie honhom na honhom bia ye fa hodie honhom Yesu Kristo honhom biara eye wogye honhom esase wode ne mogya ne bebo afode ede ma ye wode ne mogya ene bebo afode ede ma ye ma woni na ho ne gya sankrofo ne ye de edi akiride oka Hebrew chapter 12 verse 24 wo se Yesu Kristo ene be wotanyinafo ewe sa ni covenant no wode ne mogya de hye no mogya na ekasase ne ebe mogya no ana ode a bless ha retode no sa asofo na mdo omachi no omode antichrist moja na omode mamo sa ne ma na moji fro mu ho nyina me kam che se ne onyame na yi sa asem ye didi a chem se me kan che ho se eya pamde e na mode mu ho wura mu no efo nyankopon onyame kan se mo Jeremiah 23 verse 14 to 21 o se sa jere sarama adiye fo won soma won onyame se won soma won ona o sa arege won na o sa ware na wo hye bone ntawie mu den won na o twa nkontompo na sa asore foi na sa asofo hye bone ntawie mu den obo staff pastor bi ana odiefo na kofa na assistant pastor ira ne na nyem okokan wase obi atimi ya bone fom so obi bia onwade fo wotemi obi be onyo onyame honhom won so obefa na kwa so sasa onyakopon ho no yetanyinafo ma obi bia onyakopon ho ma ye komsha ho no won so onyame honhom yetanyinafo tete omre yo nyinamu Roma chapter 8 verse 26 o se na san konko ne ba mo so na betete mo frem omre yo nyinamu enti wo sofo bi atimi fo obi yire of fornicating that means anye onyame honhom ne ma e won so na mo articles honhom no eno na dwuru ba bia wo so make sacrifice no na nsem story bi e wo Ghana potamo baby na me refi kro no so wo sofo ne ba 12 years ada eyesa antichrist spirit demand kone ne nkoda because ne demand ne bia ye aniama etia no kura no eniama etia no kura honhom no antichrist eniama penetration no eye edi kira eniama de etia no honhom no enne sa eniama nyina penetrate won story mu antichrist honhom na de foto fo nkomsha foto fo ntecha foto fo enne sikani brenti obi apeso establish church because antichrist spirit no abura enne kristofo mu etere na de kristofo aye adwuma enti obi ama ho so asemi odiyefo na wasisa board ohunu na chetentire bi na kawaka kakabisha no we chess antichrist presentation so one hwe huye anka twade na akwaje ye ne ene sa aye nsuo na akwaje be pete store no mu na for the 1 year interval no ye nipa pu beto wa de eye moti omfro omfri nsuo ase esa se wa be show conference mu eto ombe so mo ya de chew attention no mutinya full captivity eti omutwe se nsuo se krofo ne beto wa de ne sa na efri afia chi kro no manya ayed implement wa wie eti di omo ye ne se osika na de beto na so ate wo so yire na afa wo so house girl na afa wo so ba na afa wo so maame na afa na the confusion babu suanim na wonim se sa de na wo kogye no e wo ransom wo so pay sa ransom no na wo pay afi e man so mo kogye no ene so mo benya spiritual covenant sa de foto no ahonhom na beast na Revelation 30 verse 1 kan ho asem no wo no omunya ayonkofa ne twaka afi wa want to ataso awa ma obewo mu obusua no munya na sa honhom aware won obabeda na honhom ne da efi sa de na wo kogye ye no bre bi atwa mu no ma me ka asem che onyankopon kasa kire wate onyame kasa kire onyame pese ojewo onyame pese oma we de ho free Saturday year for ho yaka asemi our Revelation chapter 19 verse 20 onyame se sa atodi year for no omo ne wo mudi mo the serpent na mu no ane atodi year for ne nkrofo no mudi Saturday year for ne che no onyakopo beto omu nyina egu ojakade nim obeto omu nyina egu ojakade nim ona ba na mudi be hu dia kro mo ye o kan first o kan Titus chapter 1 ka asemi ho oso obi o ye hwesofo mo onyakopon no e woso obi obi an hu ni asem brao o watema tikani breni na fan o yo bia sakasaka eni na fan o yo bia won pen ho no nya hunyade na so sankrofo yo mo pom pa hunyade and na kwa Ghana said ye for the can competition o mo the court na competition no wura boutique bi kura court bi o ha ye so aso fo na to wura e bi o ye afede ye wo shiwa ya sheda ye dey e de design ya ma aso fofo no mo de competition o nya da fo mo ni na ho watem wo so hia beto nya sika koto ano ntere wo ye ye be bia school na batifie wo sika na wo de komo osofo no ye na ka wo so de ko tua ba ne school fees no wo ha no so asuntwae pe yie na mo ni na ho onyankopon asema ba won chen ya ha bebi e was second Peter chapter 2 verse 1 and 3 second Peter Petro home edikan
etira ye mienu chichim baako ekopem yensa wo sɔre ya no wakukuru sika na de komedi efo atrofo yi ne ye bie school na abatifie na we bie school na banko school petro ho metoso mienu etira mienu chichemu a eye baako ekopem yensa so me kan wase naso atrodiyefo naso atrodiyefo no so asɔre won mu sane nkyekere atrofo be sɔre won mu no eyinum be wiewia won ho de afakusam ya edi ewu aba pepa won ewura a wato won mpo na won ankasa de wose beba won ho so entem ebio nso enipa pibedi won ahobra achi na won ti obeka no kra no ho nsemmone emiensa afei enibrenti won amnada asembe sisimu na won de won atemuo a wo efritete no ene ntwentwa ase se wate asem onyankopon anumu asemi ka kire wi wase atode yefo bebre asori ewo wo mu anchechefo atrofo bebre nso asori ene komdi wo bia no wafa bible ene sori bebre wo ho a yatete a eye won yefrunti wo ka asemi ewo Roma chapter 16 verse 18 wase sankrofo won yefrunti ene wonam enkrofo ye no mo yefrunti atchechefo bebre abawi asemi ha omo misinterpret the scripture womu yi ha no mo de ko omu yi ha no mo ko enne ko omu ya kan kase womu ya kan kase awan mpre nu kra nye boni san se Abraham fan house girl mo hwe yi na mo ni na o sa sankrofo na mudu wona chi no omo ye omu ho bible scholars omo na mudu be ko atemu mu bible ya de bi wiase nyina ne na wo fa hodie obi ani ho a wo be straight wo sem fa bible na so be di satro de yefo na chi a abontem dem na abekom ana Hebrew chapter 19 verse 1 de ni gan no wo so wo beto atro de yefo no wo na odi na chi ni nyina go jata de nim ma woni na ho nyara fo sa anointing wo ina akwaje no sa fere wota no sa nkoto no sa ankatwade no ene ade ne niema na akwaje no eno na abaya pam ama wo no ene na gu wo ware no ene na ama wo dwa wo di osika hye no ene na ama wo bra boyo basa no ene na ama wo ofri wo nsaso so na wo ye monyom no hwe ho hye na ema onyankopon hom ntena mu na watimi anyankwa afri sa atode yefo ho naka mienu na wase woka ba kono bi na wase wode afakusem aedi ewuo sa afakusem yi na wode kumo onyankopon se menka nche se wo bewu ma me fa 50 million bra na menya cancel bi ma me fa 20 million bra wo hwe fa bebide nso emma dodo na ne kosa ansori ne edi efotrofo ho emma dodo na ne dia wotwe ekọ wo ho na neso so emema no so nyina enda ne edi efo wiase wokoka no wakokotu Joel chapter 2 verse 28 no wode kira no to chapter 1 verse 18 mo woni na ho wate ma woni na ho no wakotu kirawo ma woni na ho so wa ma woni an na ho ankrofo ebetu akose mu wo mo ba mo tu akwatemu mu a onyame emfa ho chokora wonyara fo woteme wo mankrofo chokwate mo nyame fa ho nchawo sasa sankrofo nyina sey won so hezo wode nkontompo atechire wo ho wode ne kuredie ato baabi ane wafo nkontompo hom ye adwuma wose wode afokunsam afokunhom afokunkom hye maame oba na obeyese ode boye ni odwamabofo a obsofo hye nkonso onyame bechirawo ma woni na ho wate na aka mienu wose ebi onso eni papi bedi wona ho bra achi ene okọ hesa atro de efo ansare a woko hesa nkomsefo insare ni achechefo atrofo insare a ena sofo no mu osika paado ewo mangana mu ena o mangana asofo biara o mangana ni sofo bi o every country biara no osika because Ghana for sofo bi o mani o manu busesika o mfere because aya honhom na to omum na pass antika spirit no e wo demands na mom de onyankopon honhom te ne mu bia no aya gentle and disciplined spirit sa honhom ne sika ne bre ni na fa ho pere na fa won pe bibiara won pre bibiara na de wo pre ni nyankopon emma kwagye na so ne o ye Ghana sofo a wo mo ne the most richest people na so Ghana sofo so ntwa tight woman the most richest people omo Ghana ho ni amanama nyina mu esan said they demand omo receive ade ahon konkon Yesu Kristo de amaye nkwa no wose hwe mede amamo kwa amoso mo fama kwa no ene ye ma price ma awurade nyankopon me nua adofo mo amutie me ne mama nyina nya koma kora wate sanse onyankopon asem na beje me no mienu kwa na asem na beje me no mienu kwa awurade ka che de me asenti ma asem nye oja na onyame asem ye oja
nam sen kanto ne fanu biara onyame asem beje nkwa se diefo atofo no omo hyese ahuni na se ensuo ne poase se omo kwa akonfo na bosom ne akonfo bebra hye coat esan se omo nyina hu na ada kwa no eno obehu na sofo aye ne poster ne ayi wa ya sabot kakra ka no wa hye coat bi boni minimu na prophet and evangelist for short and obi a obesori bi a prophet and obi esan se eno na sika wom sa venture no a business a big business venture onyara fo mo ne na hawate sasa na da na wudi akire amu awade ye gu onwene ho amma sesi a woni amanyina ya basa onwene ho woda so di sa osofo yachi woda so kosa asore sasa sa spells na wakase egu so no se wa mompa ye obi wura ne na asesa akopem se obetete na wawu aya basa sa trade ye fu obesi se wo ma obema wo no manya spiritual marriage mo ni na hawate sasa onyakopo pese waje wo onya bese wode fa ahode sonko bra wo obese wode waje sonko ma wo ya hwa asem ya Jesus Christ kan Matthew 24:24 na ya kawi a ho so ya be emphasis ni bi ho onya ko wo so wode fa ahode bra fi sa atode yefo ho me kan Matthew 24:24 was na atode Kristo ni atode yefo na atode Kristo ni atode yefo na enye na senya akwabi man homre so a obade mabi o man homre so a o so oni Kristo no anade o mo represent wo mo as Kristo because o mu di o mo ho adanse bra na me sanchani ama hwe hu sie hwe wabra boye ne o yen sanchani ni Kristo Yesu one ne sanchani ye de Yehu Yakopon nam no so men sanchani kase de de mam no mienu nya bon fafiri na so na atwa de yefo ni atwa Kristo fo yi ona de won ho si wo se won ne wiase age nkwa se wan hwe ho yi obeda ho adi amasa nkrofo am wonya pam kase na ya ka 25 na o ya ka 24 ni bim o se na atro Kristo ni atro de yefo be sore na obeye nsanchani akase ene nwade se ne beye a beye a obeda won na wapa won mpo obeye nsanchani anwade akase ene o konso ni bia na nwanwa magicians no mo o perform magic o perform demonic activities ene me de nyina chese they are demonic, they are from the serpent. And you may cause when you not dead, they are influenced by the demons, they are influenced by the serpent himself. Eti mo money no says ancient or me no for bit me sato be so na wo bompa o so futi me tia na etu ne na no de ato open for so say Onyakopon se wonye sa kwante no wo ka no kokochi large akura na owuye no da no so no he me woni na ho wate onya me pese wa jew onwara fo wote me ma me papa me nua me wo fa no ma mutie me adofo ne me ma mutie me do hwiri Onyakopon pese wa jew onya me pese o ma hu sesa wo sofo na wodi ne chi woda ada ni ne yafrunti Romans chapter 16 verse 18 ana wonam ahonya de enti na wonam sikanti na wonam oka titi homa edika no a fa titu chapter 1 oso obi oye Onyankopon adwuma no oye obi nanim ne sikani bi nafa onya opede onya yakayaka na hobrase no de ne fie nie okohe sa nkrofo ye na no ote radio we so we na be asofo ni bitimi kura di atam ebogia wo FM station so and omo ya advert to omo FM station so wo mo ada wo maintain FM station the whole world am say Ghana pa na FM station wo it's as said therefore atofo no e competition ene edi ahodo edi asa de articles honhom no edema wo mo sa edi no ebi ne dey spiritual commando ebi ne dey prophet 1 prophet 2 prophet 3 ebi ne dey spiritual him ahwan ene edi akasia edi enfa kwaje ne fa ahode ne kwaje bi ama it's as sa honhom ne nyina e paneteti honhom no na ehya wom honhom ne ni wodi ode bo na bra bom nyina enye won penes waje onde won sakowura obonsam sa ada asemu enso omotwe enye ana omode na fada fesa mu dada mo so omo no nyina be kosemu ma woni na hawate oso be nsanche ne akasia ama anya nwanwa sasa ya tode yefo honhom ya talk to a friend antichrist no honhom no na be ye kro wona Onyankopon papa ono obewiwi ho abedada ho ene evangelist ne osofo ni pene na sore ohu sewe ya sore gura no de meka o bra na me ba ho me so nyame ano nche wo so abesa wo cha no kwa ko nyame fa so hira wo se na me do be kosofo bi wo wodo kosum sofo ho esanse onyame asam yete ase e wo Matthew chapter 7 no wo se wo ba hyeden onya homa ba mo nchen na omudi we pataku wo fa won ko nyame ha ho odo kwa bonsan ha ho na wodo wakwa akwaje ni ya saw sa anointing wo ire no sa anointing wo ye demonic and satanic anointing wo ire no ni ya de asara so wo begini na wo fi so nyame na pantitu it's antichrist spirit
wa ma wani ana ho wa ma onyame nim di anta wo mu enti wa ma na wia wo do kwa de ekose mu wa ma na wia wo do kwa na da mu osofo wo teme ne anopai amachi ba bibia no hwe bia wo tie me kam che so de onyame di ama wo do kura mu so ye evangelist mo ni so because wo ma chede bi onyame di ama kura mu yi na fa ye adwuma se na honhom na kira wo no na ni nyina honhom ba ko na Kristo Yesu di adom ye hwe yi na mo ni na ho esasa sa atro de yefo ne atro enchechefo ne atro Kristofo ne be sorry na wode won ho beba se onwa homa na nso mu de opatako ne brefo ani brefo pefo ne ahopefo hu na kwan na twe ho firi won chen na wo kan yi na wi a wo se obeye won ho se wo ye de wo ye han na susu wo ye de empataku na ye me ne na ho sankrofo ho sa se wo ba so de be se ye atwe firi konkro ye ne ho wo ba so de be wi ye se ne be ye linya kwaje firi ni a wadom ye ne mu linya kwaje firi ni onyame ase ye mu botaye onyankopon ede ete ho no ele mem ne ye ne wo nyina ba ko jatade nim yanka bibi o Jeremiah 23 Jeremiah 23 verse 14 to 21. See ya hwe sankrofo ede wo say bebe yeso awigina ye me kan wo say na mehu dwidi e wo Jerusalem de yefom wo se aware we ni anamo ba ko ade behunu wono wo se aware kase ba ko esase wo de ntoto de ba warem o mo pese onyakopo bota biara wa hye bebem wo ka Matthew 19 a wo ka Matthew 19 verse 5 wo say no nyame akabom be mo ni pantitim na sankrofo de wo titi de onyakopo ade akabom sase e antika spirit on pese Yakopon hu nimde ntimpo bia bebam wo won pase de Onyankopon de anigidi ama na bebia bebam wo esanse o pase woni nye Onyankopon ni da so no nyina ko jatade nim ma woni na ho esanse sa bisi wo hu oya huni wo de tumi nipa nyina beto de nachi o Revelation chapter 30 verse 1 no wo be free so ase aba ponase wo de tumi ni ahode beba na onipa nyina beto de nachi onipa nyina be som no anane na ye som no no anane ya to de yefo na to Kristo na yenwa me man makogide omode ye adwuma nka wani che akase and this shoe will be ha wo ye wo preach ya I say they wo kasabo o kasabro ni nyina ye sa ne ma dadi won hu tino si anye de me anye hu mu nsam nyina ni yo hu ma hu ne hu medicate na chemba ko ne so hu mu sem efri Kristo no mu hwe ye na sato de yefo no anchemo anfo man ko say mu na o ka Jeremiah 23 verse 14 ho was na me hu ahunjudi o Jerusalem de yefo so sawale na wo ko twan kontompo na asasofo kontompo nyame se fasikabara onyame se twa 20 million onyame se yese onyame se o maame ye beifo wan pam na free ha ho ntowoda na nam se wo so honhom no wawu sa se wapa Onyankopon asem na wagye di no wa ma no to waye sa no to waye no wade ma wo no sa honhom no tumi hyem ento maame no onye beifo no maame ni nti wonya ho kwan ento wo ko pete fie ha na sa suma na wo sa no to waye mu no na atu na atese etuo na bobo maame no na honhom na kowura maame no e kasa waseme na yesu na yesu na wagye di say o maame anya o maame na ye wate na aye sa kire wo yere wo sisa me yere na ya me e na osofo manhia wa e na osofo mahunu a wonyame asema ba wonche na wate sa to de yefo no they can go element because the antichrist spirit is a deceived spirit, it's a last spirit, it's a spirit of division, it's a spirit of blaspheming. So one say ye na wa mo ni na that spirit can go to a limit ama wo mpo wa hwe akasa obusu afo ho na obenya bia ono na be enjoy. That is the spirit of antichrist. Ma woni na ho sanso Onyankopon asem aba wonchen onyame bese wo gye me na omienu nyina free sa atode ye for nsem onyame bese wo gye me na omienu ne ye de ye ho free sa atode ye for nsem na ye he de Onyankopon kan ye 60 wo se ni asafo Yehowa ekani muntie de ye for a wo hye nkom kire mo no nsem ore mamwa wale mamwa da na ehudie wo makoma ani so ade hunu mu wo se ma ye ntie sa atore de yefo yi ma ye ntie sa de yefo nkom hye ore hye so wo mu nkom hye mo re hye ai ma ya dale ehudie e wo nia Onyankopon tiri mu pote amaye no na ye ka 21 ye ka to se mele suma de yefo no Onyankopon se won suma won ankasa na wotutu mrika menka hwe menkyira won Onyame se won ka hwe nkyira won menka hwe enkyira won na wana nkasa ena wo hyehya nkom wo mo nkasa na hyehya nkom o onyada fo wo tie me me papa no me sewa no me wo fa no me mmamo a ena onyame ama yaksa akonya yete na sem onyame se won soma sade yefo no onyame se won soma won na wo kan to wo se se woni me enya ayonkofa enka wo be ma me ema etie me nsem obi biara wo be ma me ma de etie me nsem no wa ma me ma asane afiri wona kwambo ne ho se ne wonyame tini mu no obeka che so nkwagye wo hia
onka se onyame se fa 15 million bra na saa to de yefo yi ahye nkomo ma na mo masane afro nyankopon etimpon masane afro nyankopon te ne ho onyame ka se mi awodai meto sister to se hwamten mahini kane na de aka nyina de be mamu na saa to de yefo se onyankopon se wode de ahini ni ahonya de be mamu na akire no wode te ne maka mo ho mo nhwe ye esa so masane afro nyankopon ho na wo momo aye de asane afro one day wo momo asane afro te ne ho na manante akwanbone ho onyame se won soma ho onyame se won ka ahwenkyera ho wona na tutu mirika onyame se won nhwe ye onyame kasa che me no mienu ye kan 26 ye kan to yo say matenie de yefo a wo hyen komtro no e wo medimu no e keka no se maso dae said ye foi omo stambi omo kanu no omo kan control and control na said ye foi kan control no shatra mo to dey said ye foi wo hyen control ne ye foi kan won akoma mu na ada no obetena won akoma mu akosi da ben saa nkrofoi yehu nyakopon busa so obetena akohwebere makosi da ben on control wo hye wo de mika ko tore ati amame wo de mika ko pam yire na koto niema gu no wo de mika aye dey akos akacho mam so ebeifu no saa control no onyame kasa che so onsoma wo no esanse antichrist honhom na ye adwuma wo mu don say wodwene sene wodwene sene wode won edaye a wokeka kire won ho no ebema men amai wura free me din wahu said yefo by because of antichrist on pese wonyakopoti mbo biara wo ma obebam enti wo betwon na wode wakọ say ya wigina ye na 20 years wode yefo a oso daye no ma onka den daye no na nean masam ewo ne nchen no ma onka masam no ent no mu no krankyera mo onyame asem ni onyame asoma no ko onyakopon asem no waka onyame asem to onyame say tati mamu ntie sade yefo yinsam esanse mfuro no nyakopon na tati wan so he many de yefo no enya ehu ase wono wona enya ehu asem ni wona wode won takrama keka se nanum ensem ni no ehu ase wono wona enya dendenden sase ehu ase won soma wo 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 ehu ase wono wona ni twaka biara ehu ase won ka ahwenkyera wo ehu ase won soma wo biara onyame asem aba me no mienu nchen onyame asem aba me no mienu nchen yente onyame asem nyema onyakopon asem anya wode ma yen nyema onyakopon asem efa hodie nyema onyakopon asem bu ani won ne ayayera ho na onyakopon so atimi akoso ahyira yen sa wante onyame asem na atwe ho afiri sa to de efo ho a Revelation 19:20 onyame se obede wobeto ye ne de efo ni nyina edan ego jatade nim obeto ye ne de efo nya wo jatade nim na aka asem ye onyakopon kan yen awo friend say Hebrew Jeremiah 23 no verse 21 ekono a okase wo so wonso me de yefo no onyakopon asem so wonso mo so woni mo wo se wonim won na mo amudu wo na chi no ma ese Sodom no ono wo mo asofo na ese Sodom na mo so ma ese Gomorrah mo hwe ma akwan so onyakopon atemu ama mo so yare onyame asese wona na asem so biem ade awe chechira bra ye na wode ye ne da hɔ abra ye wo sa trade yefo na trokistofo wo asɔre ode na da ne fedefesem ode nkontomponkom ni nkontompo efense nkontompo control ede maye na ebusuam ntamtete ode nkomhya emfro nyankopon maye onyame se niema na yele gifri wo ho no mfri no wose ne wo kwa no hokwaji saa niema no onyame se mfri no twonfri bane ho na bompa no nyankopon betio na nkomhya bi ankyere onyankopon no masem onyame hyira wo ba biara wo me da wase so onya brete onyame asem na no se sare onyankopon so ne wire mfi wo kan John chapter 10 wo so fu o maye so bekum no wia no asai said yefo no omo ye wifo omo ye spiritual and robbers omo ye spiritual commandos nso ampa omo ba be wia mo no ma robo mo ono edida so no omo edadwe no omo tirimpo nyina no they are spiritual and robbers spiritual tit ono na Jesus ka ono ho asem ono odi ni kan no ono na Jesus ka se ka ono the antichrist spirit no ye thief spirit ye robber spirit ye chronobo spirit ba ye spiritual commando anso ampa ye spiritual swadinego ampa edi otuo na eba wo ye wi wo kronfo wode na ada so obeje ne akura wo no na wasade washa pamde mu wo mo ba beje mu no mo koma wieye no obekun esa so akwhye na pamde mu no wa mo mpa ya nyina nte ho afisa pamde mu a ne menua ba bi ya no kwasore bi na soro na no kɔ no sofo no ho de wo antichrist spirit mu no antichrist agina to mu na osofo asa wo nua ba ya brabo wasa wo nua ba ya brabo na mamikacha osese wonim nia aba onua ba so a sa ankrofo no ka woni wona chi nkwajeje sa no anonche woni kacha
adwade ne nkotoro ama ekire bi ama ye naso ansa ama no wa won totaso no wa ware mpo enne nipa bebre ho a wono ko sa asofo no wono mkonya ware enne omo no wono kunmu ada no na honhom bi aba no mabeda esasa honhom no obo ama nya asa obema no wo so ye de wono so tekini de efrim to wono so ba no beda hwe ohun su esasa ofu ama so bekum no awia no asaw John chapter 10 verse 10 Yesu Kristo so ba so obejo no nyankonya no so ma woni na ho na Yesu mu ne nkwaje ho Yesu ni moja kasase na ebe moja ni moja na dibi mu ade nyina ho o de moja na yefa ho de ma no mienu ma woni na ho esasa bibi biara ni ho a ye nkwaje ne nkomhwe so Nyankopon no asem ebetete wa hye wo de nkonkon na ebe hye oma nkonkon na beri di na de wafa kwantempo ne so sa nkromfo no de omo ba so mbewia no makunu o masew ma woni na ho ono pe adakase ne ahunyade ani ti no ono to ho si wo ma atikase adwuma ma sasa atikase honhom no enne ne ewiase ahunyade honhom ti na Yesu Kristo Obonsam no the sapa Yesu Kristo ye akomchi ni wie na 40 days no obonsam no ko no ahunu wo de antichrist ahunyade honhom no de ye de wo de koso ne hweye so wo hwe Matthew chapter 4 a wo se so no Nyankopon ma da bodo yi eye ne pa no nya honam niema na Yesu se onya aduane kuro ni podi obenya kwa wo nas wo ne do na da so mempa bo ntimi wate e ma antichrist honhom bia na da wo sad ni koja ade adatete no so wo se fa ho behwe fom na wo koto sare mi Matthew chapter 4 one was about Kristo Yesu kache no was what you say so already Nyankopon hwe and no nyame asema ba nche wo de wiase wonyade na ewia wo ezasa wo da dwen na da wo so no wonim se wo so hwe Nyankopon te na hin kane no de aka kan na emo wo pese wo ne aka no nyame de kan wansa no hwe wo te na hin kane and na articles honhom no de wo no wafa wo no mu wo abra bo suye no nyame age wo ya mo mpa efo nyame asema na wiye o nyame ema wo anti ase wo na asem wo Yesu de mo wo Yesu Kristo de me da wase se wo tie me katawa ni baby a wo bia mo mpa ye wo Yesu demo onyame no kwafo da wase se wanam wasem so betente na manyina ho ne ya adwene enti ase ne ya adwene wakire ho na wanam ho nkonkro so ama ya adwene abe ho so wa betente adwene wode ya adwene bankan e wasem ho papa me so sakoma bi e beti asem na ho so kanya no na ho so twene firi baby biara a wahwe ase twene firi baby biara wate e mane hade ne heart ma wasem mane mprem na koma nye den wasem ma sem nwura no na baby biara wodi osofo trufo bi achi no so na daye na mane hu na kwan wonam so apambi obi biara di atufo asofo yeso akuru antichrist honhom me bon paye wo Yesu Kristo di marade me ka semi awodai chapter 12 verse 5 no abra che arodi che Paul no suafo ni sia bon paye na asoma nkonkran na obofo ko yi Paul flo sa so na me bon pese be biara bonefo no obonefo na antichrist spirit na di akra bi ase anam na kwanche okoji yenti ene me bon pa wo Yesu Kristo di mu yiro so nyame trefo nyame kakafo nyame babofo no bo mo ba free antichrist honhom yo sa tredefo na Kristofo na sore ade na ada nde fedefese be wi ama no erade fro ne won ho emo ne oni ni taka bi abiom na je o ma wote ni mu de o ma won kwaje ne bi one ne wasam ho mo asam ente one mu no ne tumi nya wasam kwaje me da wasese wa ye odomfo ama yen enne so ewo Yesu dim ne ebompa amen onyam boafo ase danka wodi ewo Yesu dim so ana mo asam so obi biara a wotie ye onyam hiraw onyam hye wa na mu wate ne hye abra bo so ye wo saa atrode ye fo bibi biara sorry ti ana ba bibi biara asomiti a wo no tretre ama na nya wo ya na wonti ase bia so ma onyame honhom enche wase nyame asomdwe nka ba bibiara wo onyame nka ho ewe Yesu dem amen mi amotime nka me de evangelist comfort esebe onyame emwa bebre no onye odomfo ndombere mama ho onte na nim kira wa ho yehia brem ewe Yesu dem amen Nyanum adofo Nyankopon asomdwe enka ba bibiara wo a wotie me ba bia wo bia de achi nkro ma me mawache ewia ba okro ma me mawa na sum soso adwuru kro mu a me mawadwo onyame asomdwe enka pa se de bia wonya hokeka ene wodo soronko etie ho Nyankopon asem na wonya bre merade asem sara na yeho Nyankopon so benya brama wo yenya bremu obenya brama wo sufre bremu na nyina me bompa ye me mamo se Onyankopon mama koma foforo ya modi bete na sam na se ewo Yesu demo me ka se mo Ezekiel 36:26-28 a oso obeyi ye kane akoma ne foro ho no obema ya koma foforo ni padua foforo no da ne padua ne be firi ho ne obeyi Nyankopon ne so ye ne ma sara na mlese ewo ihu Nyankopon ho se Awurade mobro hu a onam Kristo Yesu so ame Nyankwaje no onfa hu ye nyina emobo na o ma ya koma foforo me
te n'asɛm ase sɛ ne wo dɔ na wo de te onyame asɛm ti onyame so nya wo dɔ sonko ɛmfa ma me a mote me nkan me di evangelist comfort chase be anase evangelist mami adwoa me di ma de sedie nyina ne sɛ onyame ɛma mo n'asɛm ntiase onyame ɛma mo asɛm nkwaje sɛ ne ɛbɛya asɛm no bɛyɛ nkwa han ɛwɔ yɛn abrabɔ mu na obi biara antimi amesisie wade foforo biara ho ana obi biara amefra yɛni ɛwɔ ne yɛnim dada ne ho onyame hyɛ wo ma ɛwɔ n'asɛm ɛna onyame de n'asɛm foforo ama yɛ sɛ yɛn kyɛ onyame de n'asɛm asoma yɛn biom sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no na gidi yɛ sɛ ansa no onyankopɔn asɛm bɛ wie pɛyɛ no anasa no onyame asɛm bɛ ba no na aka wie no na wa yɛn hyira ka asɛm wa Isaiah 55 verse 11 wɔso yehu onyankopɔn soma n'asɛm na asɛm ne bɛyɛ ne fata sɛ ɛyɛ wie ansa na asan akɔ onyankopɔn nkyɛn na me sɛ ne asɛm onyankopɔn asoma ɛrebɛyi onyame asɛm ɛrebɛ wɔ botaye bi wɔ yɛn nyinaa yɛabrabɔ mu ankorankora biara onua ba no onua bɛ mama me ne papa eku ne yiri biara ene ye manom ade biara na onyankopɔn bɛka no ɛwade papa bi anade sonko na botaye foforo bi wɔ yɛabrabɔ na ababa yɛ wie na amaye so ya de ho afiri ba bi a yɛwɔ ntikiri de bi mu ɛwɔ Yesu de mu tani bi kanka no me se onyankopɔn hyira ɛma obi biara wɔletie obi biara onyame asomdwe enka wɔ Yesu de mu onyame asɛm a ɛlebɛi ɛma wɔgye sonko ɛwɔ Yesu de mu onyame asɛm ɛlebɛi ɛma nkwagye wɔ Yesu de mu onyame asɛm ɛlebɛi ɛma ɔfahodie onyankopɔn asɛm ɛma wɔne ho ɛwɔ Yesu Kristo de mu ɛna so onyankopɔn de n'asɛm ama yɛn biom ɔde n'asɛm asoma yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no ɛna wasɛm onyame ɛde asoma yɛn no sɛ atro ɛdiyɛfo na yɛkasa atrodiyɛfo a na yɛka kosidan atrodiyɛfo no wɔn a ɔnam kuntun kwan so wɔn kwan bɔne so ɔnam sum kwan so ɛde na dai atro nkɔmhyɛ atro ansam kanyɛ na ɔde awie onyankopɔn nyankuo ana wɔde fra nkrɔfo ni firi onyankopɔn ne kurade nim de ho saa nkrɔfo no na onyankopɔn ɛde na asɛm ato yɛn akoma so sɛ yɛn kyɛ na yɛn nyinaa yɛn nyantiase ne yɛn ni na na aka asɛm wɔ Matthew 24 a Yesu Kristo ka asɛm kyerɛ na suafo no wɔse ɔmonhwɛ ɔmo ho yie wɔ nipa no ho ɛnyɛ sa nipa bebree anase atɔdeɛfo no bɛba bɛdada wɔn na wɔn mpo onyankopɔn na kasa ayi wɔn no wɔn anhwɛ wɔn akwa so yie a atɔdeɛfo no de wɔn antichrist spirit no ba bɛpanetriti wɔn mu ɛna wɔnyame asɛm ba menum mienu nkyɛn mesɛsɛ bɛyɛ akomakoro na yɛtie onyankopɔn asɛm na asa na onyame asɛm bɛbɛ katoni na me no mompa be biara wo onyankopɔn hwe wo so no ma wadwene foforo na wontie na asɛm omo akoma foforo na wontie na asɛm omo ne da so foforo na wonye na asɛm ntum onyame ma wo anigye sonko wo na asɛm ho na omo asɛm no mu anigye ntra wo mu omo asɛm no mu ntete yɛ nhyɛ omo asɛm no mu nkwagye anya wo kase na wonam na asɛm so ma nkonkron mu nwura wo onam na asɛm so fa amɔ ne nkyɛw onam na asɛm so sa yarewa onam na asɛm so anye wo busade nyina ma wo na asɛm wie dwura ye nyina bomu di asede ni kabia hyerade ni munyam ede rade asese na ɔde na asɛm sa baby madumini amen ɛna asɛm onyame di ama yɛn bio ni na mesi asɛm no yehu onyankopɔn ɛde asoma yɛn no ya yɛsɛ ka ho asɛm no edin ɛde ato asɛm no sɛ atrodeyɛfo na ɛbɛfa yɛtwerɛ konkron no ɛde akɔ Yohane 1 John chapter 4 Yohane homa edi kan yɛtra yɛ 9 chichemu a ɛyɛ baako ekɔpem nsia no Yohane homa edi kan no etra ɛyɛ 9 chichemu baako ekɔpem nsia no 1 John chapter 4 verse 1 and then verse 1 to 6 me kan wose anwanom monye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam ne hwe na mohu se efuro Nyankopɔn ana wose adofo monye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam no hwe se efuro Nyankopɔn ana akwa beso na betimi aso honhom nsam hwe wose anwanom monye honhom nsam ni nyina ani anya nkomhye bia ne ba ho asesa wogitum
anya nkomhye bia na ba wo se wogidi anya nkomhye bia na ba sese wo de wakomadi akire anya nkomhye bia na obi de hyewa wo se o masa nkomhye ne be ye odadwene ana wo se o masa nkomhye ne be fa wo no mu ti no wo se mo nso ahonhom ne hwe mo nso nkomhye no do so mo ahwe no mo nso hwe za nkomhye no mo de ma mo no mo nso hwe za nkomhye ne fro Onyankopon ana onyame ama ye honhom etiye ne mu ade biara ebe oni papra bo na asem bi obi biara ka kira wo no wotimi tena wo hunu se asem ye nipa se mesika che menya asam de a sara na obetimi ehunu nkomhye fro Onyankopon ene nkomhye enfiri Onyankopon na onyame asem wa na rebe mi gide ye se asa na asem ne be wiedwo no na onyame ama no mie no nyina ntiase wose adofo mo nye honhom nsem ne nyina ni so obetimi ehunu onyame asem opeso ka che wo ya obehunu nkomhye ba sesa wogitumu ne nkomhye ba ensesa wo ye da wogitumu na wase firi se atrodefo bebra ba wiase yenti na wase nyi nkomhye ane honhom nsem ne nyina ni esasa honhom ne nsem bi wo ho a efisa atrodefo no antichrist di wo mu ye dwuma no atrodefo no antichrist penetrate wo mu no na me come to say nya story ahodo mu prayer tower prayer group praises and worship team ane efan kosi ya na elders ne pastors ye nyina man ho kwa ma antichrist spirit no penetrate ye esanse niema aye covenant to ye ni Kristo mu no ya ma ni nyina firi ho ya ma sa niema na da die mediator between us no aye mediator to us and the Christ no sa honhom ne penetrate bi mu na ya je sa antichrist honhom no tum sana niema ne na adam eye no kore esanse niema bebre ne koso won sori mu ye dressing ye niema ye appearance ye kasa ye su we mu ye suba ye ti ye mu no we nyina da di kire se enye Holy Spirit ne penetrate na antichrist spirit ne penetrate to no say assess the spirit to see if it's from God or not and also don't accept any spirit kra se enye spirit we asem o kan ye no enti onyame na akasa fa ne mu wase yenso ahonhom nsam no hene ye se firi Onyankopon ana na atrodeyefo bebra asori abewiase ene wiase atrodeyefo bebra ba atrodeyefo bebra asori ebi firi nso ase ebi firi nkwaye mu opomu ebi firi mpepomu wo kan asem of Revelation chapter 30 verse 1 wase na huni bi puo firi apunimu eponase bai na ne meben yenso ne tresi so yenso sa huni ne se so de se jata na so wo ani bi te se wasebo na sa huni ni na sa to me o mo bedi to mo bedi wiase so de sa wiase to me ni niema aba na nkrofo nya be koto sore no na on na nkrofo nya bedi na chi sa honhom ne ne penetrate no sa huni ni sa antichrist na honhom na Revelation 13 verse 1 kan and then penetrating and of course atrodeyefo no mo sori a ehwo ye ma congregations ni ye ma wo hwe congregants o mo wo na wo hwe nia Kristo Yesu ho mutimu no a esanse ye nhyan kom ho ana esanse ye nka wono ye mpampa wo mo wo de where's ebe mo wono born akoso enti they always run into those beasts no wona sa huni no ote woni mu no ona wodwan ko wona sori and onyame asema ba won chen na wo say ye hwe no say mo be hu no honhom nsam yi afiri Onyankopon ho sa kwan eso honhom nsam epam kasa Yesu Kristo ba honam no Yesu Kristo ba honam ne firi Onyankopon miensam na honhom nsam biara a empam kasa Yesu empam ka Yesu ho nsam no emfiri Onyankopon afenso ayi ne honhom nsam ayi ne honhom nsam efiri ni a wotia Kristo no ase ayi ne honhom nsam efiri ni a wotia Kristo no ne antichrist no ya mote se wore ba no ebre bi atwamu 1991 ebre bi atwamu ebete obi biara ose yase antichrist bebo yase sesses beba na ye nim se sesses no ewo hodada penetrate na wo hodada ye nwuma na so sanse na ye nte Onyankopon hom ni no na ya adwe nyina da so se sesses bi beba na sesses na Paul kase sesses abla na Paul kora kan asem we no enye ne ba so many years na so Paul kase antichrist honhom na yes wo beba no nya beduru wiase kura wie enti na 1991 na ne ya dwe se antichrist honhom ne beba no na wodi ka kura badadadada abeduru no ye no nwuma eto onyada from one na ho it says that this spirit of antichrist is penetrating and representing himself like a light
Sa antichrist honhom and na sa to de for sa beast na describe no Revelation 13 verse 1 no ye woni panyina tukodi na chi ye woni panyina wo de sa to mi no ade adwuma no woni panyina kodi sa beast na chi eno na Kristo Yesu ka che me no mie no se ya me ni na ho wato de for no after so yanhwe bio yanhwe enko 6 no na aka say you can for no se mankuma mo fro nyankropon wasi menkoma wo fro nyankopon mu na muadi sankrofo yi so efise ni wo mu no afa no oso se ni wo wiaso na fam enum on de ofri wiase nti eyinti ena wo kan nsem afri wiase na wiase etie wo no yen de ye fro nyankopon ne onya nyankopon hu nimde ne tie yen ne wo fro nyankopon no otie yen sa kwan yeso ne ebehu no honhom nsem aye no kore ene honhom nsem a aye na ada wase kwan yeso ne ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada wodi ka pronounce two different spirits or say spirit of lies and spirit of truth or say honhom nsem aye no kore ene honhom nsem aye na ada ne eni kan enhwe de Yohane homa edikan eti na gichemba ko no say enhwe honhom nsem hwe ne fie hu no kore honhom afri Kristo no ne afa mbara de verse 6 ika no wase sa kwan yeso ene ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada me pese me no mi nyina ye betra we ye befa ye Bible no ekọ Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Matthew 7 verse 15 to 20. Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Sani ye betimi assess the true spirit womo anyi aba ane wona ba be me yehunu sa wono esu ane kwa betimi yehu wona kwan because Yohane homa edika etenan ichema ye nsia no say na sa kwan yisu na mo behunu ahonhom nsama ye no kore na honhom nsama ye na ada no kwan ne bi na Yohane homa edika etenan ne ka say honhom bi epem ka say Kristo Yesu ba honam no ye no kora homa free Kristo na me kam cho say ene sadie fatufuo yi sadie fo atufo ni ancheche fo atufo yi omu nyina pem ka se Yesu Kristo ba honam na so omu de ayi trene ne de omu na so tumi omu de omu mfanya de enyenwuma na yehwe asem o Matthew chapter 7 Matthew 7 verse 15 me kan was say Matthew 7 verse 15 onyakopon asem ni na ye nyina nya dwonkrote onyame asem Matthew 7:50 was say mo hwe yi atode ye fo no ho na wahyehyɛ nwa homa eba mo nkyɛn na so woni mu de wo ye pataku ade frupefo we ni kwan ba ko abefa so abehunu wo ho wo behunu sa atode ye fo no omo presentation wase wahyehyɛ nwa homa oba wo nkyɛn abewia wa he is more than light wo kyɛn osoro abofo ne han na mo ni mu wo ye pataku ade frupefo na ne wo de beda di woni mu ne sa wo ye de frupe bibi biara pese wo ne nya na wo de ka we ma hunya die afom ye ne de sikape afom ye ne de eni brene ne ma hunu kasa hunu ne nkomse hunu ne papa mu hunu oni nyina nwumari mi no na yensa enhwe biem e wo ne o ka wo 16 no o se won tete bo bie e won saye so ana se wo tete abroad ma e wo awiem so dunson sanso ena duapa biara eso abapa na duabone biara eso ababone na sade yefo adua ya ababone eti abrani do ni nyina na wie ya ababone no nso abapa eti duapa ntumi nso ababone na duabone ntumi nso abapa na abehunu duapa no ni duabone no sa duabane na ba no ene ne adu fripa no sikapane ahunya de eniema ye na ada ne nchichemu eniema emfa oje ne koso bi ama na wo kan na to si dua biara enso abapa no wotwa na wone de ene odi kan ye no wo ka asem e wo 2 Peter chapter 2 a wo se won esaye entwentwe anase wo mu ensaye entwentwe anase na abeka 20 na wo se ne senti wona ba na mode behunu adua kora wo ye wona ba na mode behunu wom na yehwe kwakora befa so behunu se atwodie fo na ba yanka bebi wo Matthew chapter 10 verse 7 and 8 Matthew chapter 10 verse 7 and 8 me kan wo se samokwa monka se osoro ahenie na ben monsa arefo yare munyane wona wawuwo momma akotafo ahumfi muntu ne bone
munya ne kwa monso momfa makwa wose munya ne kwa monso momfa makwa munya ne awufuo momma kwatafo ho mfi momma nifrafo ne ntem afi so monse ade dom nyinara na monka hu se munya ne kwa na monso makwa esase sa atro de yefuo ye nya ne kwa no na ne wo Yesu Kristo honhom ne te wo mu no esase de Kristo honhom te ne bi ofa hodie wode makwa oka asemi e wo John chapter 8 verse 22 a wose Kristo mu ne o Kristo mu fa hodie bi ofa hodie esase enye Kristo mu fa hodie ne nti no o mu ne fa hodie eye antichrist spirit and sa spirit ne so e wo demand sa spirit ne so e wo criteria sa spirit ne so anoso wo ne chechede entimi ne ha honhom ne nyepe ha honhom ne penetrating with the gentle spirit ha honhom ne penetrating with the disciplined spirit ha honhom ne penetrating with a loving kindness spirit ha honhom ne have a passion and compassion but antichrist spirit no it have no passion say onyakopon am about Yesu Kristo ne buo na no ka say monkoye yi no munyina se arewa munya ne awufuo monhyankom moma won na won ho ewo ampote mu ho mfi na monka ho se munya no kwa mofa makwa esanse oni nya no kwa Kristo Yesu mu nti or the makwa without asking any money na so ne sa to de yefu ko no kwa wo be check ticket take it ebi obi omu onkrofo omu twa take it wo mo sore na no wokwa counselor no ye twa take it wokwo hu sofo na obechie sika wose woto anointing won wose woto nkuto wose woto ankatwade ebi kura to meswane ne manema nyina won sore ho wose woto nsuo we mie hu so oka asemi wa 55 verse 1 Yesu Kristo so ne nkwansuo brabeto ne nkwansuo ne bi na ne nkwansuo ne de nya de edi sika to ne bi na so won nkwansuo ne bi edi sika to we chese those pastors are not from God. The antichrist spirit ne panteto omo sa beast na Revelation 13 verse 1 kan ho asem omo na sa ahohumi sa na sa de fotofo yo se nkom gisika ana wo se ale gisika oye nsancheni ton ne ama wonyakopɔ asɔre fie no ono na wo hye na se wo mo enkom shedden totoye na eba e de awade saye awade guo o ka asem wo Jeremiah chapter 23 verse 14 wo se Jerusalem diefo aya hodwiri ade kase na Jerusalem said diefo de wo sawade and na diefo ya be sawade o kunu twempana o yire twempana o dwane nkrofo mo yire mo o dwane nkrofo mo kunu mo sa antichrist spirit no it sounds aye ne bone spirit nti it can go to any limit, it can destroy any blessings a wonyakopon awodeni it sounds ne botae no said ye wonyame awodeni ama ne mabia no o mo ba bese no ene ti na wonyakopon se me no nkasa na woni na ho onyame se me no nkasa na wadwem na ho so se anointe wo ye na wo kwasoro ha obi bia wo so to anointe wo ye wo be ka se me Exodus 26 a onyame ka se me che Mose wo se Mose ma ne to Israel ma se obi biara ni ho kwan onipa bia ni mu kwan ya me hye ne bia ni ho kwa se ofa anointe wo ye na wo de Esra na omugina asema James kan ye no na James anointe it was a medicinal way, it wasn't anointed way God ordered na God ordained for Moses to anoint Aaron and children no and ya no and yes anointed way no nyakopon kan first Samuel chapter 10 so when Samuel remfa no fan kode enkosa Benjamin tini ye fe ne Saul no na abro de sa no ho be se ne so na nya sa anointed way no and abre wo hwe sa abre no mu a sa anointed way no onyame ehye obi anaso appoint obi se obodifo bi enkosa so nipa no a wosa na nkonkron ne ba nipa no so na naso Yesu Kristo de honko na ye otanyina ni dia maye enti ye hia anointed way bia bio eni tina meka se de yefo no yatrofo na omo gina Mary Magdalene e wo ruku homa no so se Mary Magdalene ade enwo ehwam e betra Yesu Kristo na so me come to say there is no evidence in the Bible say Yesu yusu anointed way on his ministry enti ono yatro ade Mary Magdalene yusu ye no it was expensive perfume na ye de adihwam na nya anointed way it was expensive perfume ma woni na ho nyara for wotem don hwin ma woni na ho so wa mo woni na ho se de yefotofo yi omo de anede ne de fede fesem betebo fri no kura no ho na omo de makwatem woni anomu Yesu Kristo kache so yefo nsa mo koyi munya de nyina mo sare munya ne ewufuo mo ma wona we kwata ho mfie ne frafo ne nti akwatafo abubuafo abonyinfo wonta mo nka ho se mo de makwa na so mo fa makwa and na se de yefotofo de confusion wo fa makwa price da so de wo pa wo won price de wo pa ware won price de wo pa sikasem wo pa
akwanto on prize wo ma woni na hawate Yesu Kristo honhom bia ye fa hodie honhom na honhom bia ye fa hodie honhom Yesu Kristo honhom biara eye wogye honhom esase wode ne mogya ne bebo afode ede ma ye wode ne mogya ene bebo afode ede ma ye ma woni na ho ne gya sankrofo ne ye de edi akiride oka Hebrew chapter 12 verse 24 o say Yesu Kristo ene be wotanyinafo ewe sa ni covenant no wode ne mogya de hye no mogya na ekasase ne ebe mogya no ana ode a bless ha retode no sa asofo na mdo o machi no omode antichrist moja na omode mamu saa niema na moji from ho nyina me kam che say ne onyame na yi saa asem ye didi a chem se me kan che ho se eya pamde e na mode mo ho wura mu no efo nyankopon onyame ka asem mo Jeremiah 23 verse 14 to 21 o se saa jere sarama adiye fo no won soma won onyame se won soma won ona o se arege won na o sa ware na wo hye bone ntadwie mu den won na o twa nkontompo na saa sodefoi na saa sofo hye bone ntadwie mu den obo staff pastor bi ana odiefo na kofa na assistant pastor ira ne na nyam okoka wase obi atimi ya bone fom so obi bia onwade fo wotemi obi be nyo nyame honhom won so obefa na kwa so sasa onyakopon ho no yetanyina fo ma obi bia onyakopon ho ma ye komsha ho no won so onyame honhom yetanyina fo tete omre yo nyina mu Roma chapter 8 verse 26 o se na san konko na ba mo so na betete mo frem omre yo nyina mu enti wo sofo bi atimi fo obi yire of fornicating that means enye onyame honhom na ma e won so na mo Atticus honhom no eno na dwuru baby e was to make sacrifice no na nsem story bi e wo Ghana potamo baby na me refi kro no se wo sofo ne battle 12 years ada eyesa Antichrist spirit demand kone ne nkoda because ne demand bia ye aniama etia no kura no eniema etia no kura honhom no Antichrist eniema penetration no eye edi kira eniema de etia no honhom no enne sa eniema nyina penetrate won story mu Antichrist honhom na de afotofo nkomshafo atofo ntiachafo atofo enne sikani brenti obi apeso establish church because Antichrist spirit no abura enne Kristofo mu etere na de Kristofo aye adwuma enti obi ama ho so asemi odiefo na wasisa board ohunu na chetentire bi na kawaka kakabisha no we chess Antichrist presentation so one hwe huye anka twade na akwaje ye ne ene saa aye nsuo na akwaje ba pete store no mu na for the 1 year interval no ye nipa pu beto wa de eye moti omfro omfri nsuo ase esa se wa be show covenant mu eto ombe so mo ya de chew attention no mutinya full captivity eti omutwe se nsuo ase nkrofo ne beto wa de ne saa na efri afia chi kro no omanya ayed implement wa wie eti di omo ye ne se osika na de beto na so ate wo so yire na afa wo so house girl na afa wo so ba na afa wo so maame na afa na the confusion babu suanim na wonim se saa de na wo kogye no e wo ransom wo so pay sa ransom no na wo pay afi e man so mo kogye no ene so mo benya spiritual covenant sa de afuatofo no ahonhom na beast na Revelation 30 verse 1 kan ho asem no wo no omunya ayonkofa ne twaka afi wa want to ataso awa ma obewo mu obusua no munya na sa honhom aware won obabeda na honhom ne da efi sa de na wo kogye ye no bre bi atwa mu no ma me ka asem che onyankopon kasa kire wate onyame kasa kire onyame pese ojewo onyame pese oma we don ho free Saturday year for ho yaka asemi ewo Revelation chapter 19 verse 20 onyame se sa atodi year for no omo ne wo mudi mo the serpent na mu no ane atodi year for ne nkrofo no mudi sa atodi year for ne che no onyakofo beto omu nyina egu ojatade nim obeto omu nyina egu ojatade nim ona ba na mudi be hu dia kro mo ye o kan first o kan Titus chapter 1 e ka asemi ho o so obi o ye hwesofo mo onyakopon no e wo so obi obi an hu ni asem o brao o watema tikani breni na fam o yo bia sakasaka eni na fam o yo bia won pen ho no nya hunyade na so sankrofo yo mo pom pa hunyade and na kwa Ghana said ye for the can competition o mo the court na competition no wura boutique bi kura court bi o ha ye so aso fo na to wura e bi o ye wo afede ye wo shiwa ya sheda ye dey e de design ya ma aso fo no mo de competition o nyada fo mo ni na ho watem wo so hia beto nya sika koto ano ntere wo ye ye be bia school na batifie wo sika na wo de komo osofo no ye na ka wo so de ko tua ba ne school fees no wo ha no so asuntwae pe yie na mo ni na ho onyankopon asema ba won chen ya ha bibi e wo second Peter chapter 2 verse 1 and 3 second Peter Petro home edikan
etira ye mienu chichim baako ekopem yensa wo sɔre ya no wakukuru sika na de komedi efo atrofo yi ne ye bie school na abatifie na we bie school na banko school petro ho meto mienu etira mienu chichemu a eye baako ekopem yensa so me kan wase naso atrodiyefo no so asɔre won mu sane enkyekere atrofo be sɔre won mu no eyinum be wiewia won ho de afakusam ya edi ewu aba pepa won ewura a wato won mpo na won ankasa de wose beba won ho so entem ebio nso enipa pibedi won ahobra echi na won ti obeka no kra no ho nsemmone emiensa afei enibrenti won amnada asembe sisimu na won de won atemuo a wo efritete no ene ntwentwa ase se wate asem onyankopon anumu asemi ka kire wi wase atode yefo bebre asɔre ewo wo mu anchechefo atrofo bebre nso asɔre ene komdi wo bia no wafa bible ene sɔre bebre wo ho a yatete a eye won yefrunti wo ka asemi ewo Romans chapter 16 verse 18 wase sankrofo won yefrunti ene wonam enkrofo ye no mo yefrunti atchechefo bebre abawi asemi ha omo misinterpret the scripture womu yi ha no mo de ko omu yi ha no mo ko enne ko omu ya kan kase womu ya kan kase awan mpre nu kwa nye boni san se Abraham fan house girl mo hwe yi na mama ni na o sa sankrofo na mudu wona chi no omo ye omu ho Bible scholars omo na mudu be ko atemu mu Bible ya de bi wiase nyina ne na wo fa hodie obi ani ho a wo be straight o sem fa Bible na so be di satro de yefo na chi a abontem dem na abeko ana Hebrew chapter 19 verse 1 de ni gan no wo so wo beto atro de yefo no wo na odi na chi ni nyina ego jata de nim ma woni na ho nyarafo sa anointing wo yina akwaje no sa fere wota no sa nkoto no sa ankatwade no ene ade ne niema na wokwaje no eno na abaya pam ama wo no ene na gu wo ware no ene na ama wo dwa wodi o sika hye no ene na ama wo bra boy basa no ene na ama wo ofri wo nsaso so na wo ye monyom no hwe ho so ye na ema onyankopon hom ntena mu na watimi anyankwa afri sa atode yefo ho naka mienu na wase woka ba kono bi na wase wode afakusam aedi ewuo sa afakusam yi na wode kumo onyankopon se menka nche se wo bewu ma me fa 50 million bra na menya cancel bi ma me fa 20 million bra wo hwe fa bebide nso ma dodo na na kosa ansori ne edi efo trofo ho ma dodo na na dia wotwe ekọ wo ho na nso so emema no so nyina enda ne edi efo wiase wokoka no wakokotu Joel chapter 2 verse 28 no wode kira no to Acts chapter 1 verse 18 mo woni na ho wate ma woni na ho no wakotu kirawo ma woni na ho so wa ma woni an na ho ankrofo ebetu akose mu wo mo ba mo tu akwatemu mu a onyame emfa ho chokora wonyara fo woteme wo mankrofo chokwate mo nyame fa ho nchaw sasa sankrofo nyina saye won so hezo wode nkontompo akekere wo ho wode ne kuredie ato baabi ane wafa nkontompo hom ye adwuma wose wode afokunsam afokunhom afokunkom hye maame oba na obeyese ode boye ni odwamabofo a obsofo hye nkonso onyame behyirawo ma woni na ho wate na aka mienu wose ebi onso eni papi bedi wona ho bra achi ene okohesa atro de yefo ansare a woko hesa nkomsefo insare ne achechefo atrofo insare a ena sofo no mu osika paado ewo mangana mu ena o mangana sofo biara o mangana ni sofo bi o every country biara no osika because Ghana for sofo bi o mani o manu busesika o mfere because aya honhom na to omum na pasantika spirit no e wo demands na mom de onyankopon honhom te ne mu bia no aya gentle and disciplined spirit sa honhom ne sika ne bre ni na fa ho pere na fa won pe bibiara won pre bibiara na de wo pre ni nyankopon emma kwagye na so ne o ye Ghana sofo a wo mu ne the most richest people na so Ghana sofo so ntwia tight woman the most richest people omo Ghana ho ni amanama nyina mu esan said they demand omo receive ade ahonkonkon Yesu Kristo de amaye nkwa no wose hwe mede amawo kwa amoso mo fama kwa no ene ye ma price ma awurade nyankopon me nua adofo mo amutie me ne mama nyina nya komakora wate sanse onyankopon asem na beje me no mienu kwa na asem na beje me no mienu kwa awurade ka che de me asenti ma asem nye oja na onyame asem ye oja
nam sen kanto ne fanu biara onyame asem beje nkwa se diefo atofo no omo hyesa huni na se ensuo ne poase se omo kwa akonfo na bosom ne akonfo bebra hye coat esan se omo nyina hu na ada kwa no eno obehu na sofo aye ne poster ne ayi wa ya sabot kakra ka no wa hye coat bi boni minimu na prophet and evangelist for short and obi a obesori bi a prophet and obi esan se eno na sika wom sa venture no a business a big business venture onyara fo mo ne na hawate sasa na ada na wudi akire amu aware ye gu onwene ho amma sese woni emanyina ye basa onwene ho woda so di sa osofo ye chi woda so kosa asore sasa sa spells na wakase egu so no se wa mompa ye obi wura ne na asesa akopem se obetete na wawu aye basa sa trade ye fu obesi se wo ma obema wo no manya spiritual marriage mo ni na ho wate sasa onyakopo pese wo je wo onya bese wo de fa ahode sonko bra wo obese wo de wo je sonko ma wo ya hwa asem ya Jesus Christ kan Metro 24 na ya kawi a ho so ya be emphasis ni bi ho onya ko wo so de fa ahode bra free sa atro de yefo ho me kan Metro 24 was na atro de Kristo ni atro de yefo na atro Kristo ni atro de yefo na enye na senya akwa bi man homre so a obade mabi o man homre so a o so ni Kristo no and na de o mo represent wo as Kristo because o mu do o mo ho dance ye bra na me senchani ama hwe hu sie hwe wabra boye ne o ye senchani ni Kristo Yesu one ne senchani ye de Yehu Yakopon nam no so me senchani kase de de mam no mienu nya bon fafiri na so na atro de yefo ni atro Kristo fo yi ona je won ho si wo se won ni wiase age nkwa se wan hwe ho yi obeda ho adi amasa nkrofo am wonya pam kase na ya ka 25 na o ya ka 24 ni bim o se na atro Kristo ni atro de yefo be sore na obeye nsanchani akase ene nwade se ne beye a beye a obeda wona wapa won mpo obeye nsanchani anwade akase ene o konso ni bia na nwanwa magicians no mo yo o mo perform magic o mo perform demonic activities ene me de nyina chese they are demonic, they are from the serpent. And you may cause when you not dead, they are influenced by the demons, they are influenced by the serpent himself. Eti mo money no says ancient or me no for bit me sato be so na wo bompa or so for me tia na etu ni na no dia to open for so or say Onyankopon se wonye sa kwante no wo ka no kokochi large akura no wuye no dan so no he me woni na ho wate onya me pese wa jew onwara fo wote me ma me papa me nua me wo fa no ma mutie me adofo ne me ma mutie me do hwiri Onyankopon pese wa jew onya me pese o ma hu sesa wo sofo na wodi na chi woda ada ni ne yafrunti Romans chapter 16 verse 18 ana wonam ahonya de enti na wonam sikanti na wonam oka titi homa edika no a fa Titu chapter 1 oso obi oye Onyankopon adwuma no oyobi nanim ne sikani bi nafa onya opede onya yakayaka na hobrase no de ne fie nie okohesa ankrofo ye na no ote radio we so we na be asofo ni bitimi kuradi atam ebogia wo FM station so and omo ya advert to omo FM station so wo mo ada wo maintain FM station the whole world am say Ghana pa na FM station wo it's as dey for atofo no e competition ene edi ahodo edi asa de articles honhom no edema wo mo sa edi no ebi ne dey spiritual commando ebi ne dey prophet 1 prophet 2 prophet 3 ebi ne dey spiritual him ahwan ene edi akasia edi efa kwaje ne fa ahode ne kwaje bi ama it's as sa honhom ne nyina e paneteti honhom no na ehya wom honhom ne ni wodi ode bo na brabo nyina enye won penes waje onde won sako wura obonsam sa ada asemu enso omotwe enye ana omode na fada fesa mu dada mo so omo no nyina be kosemu ma woni na hawate oso be nsanche ne akasia ama anya nwanwa sasa ya to de yefo honhom ya to Kristo efra na antichrist no honhom no na be ye kro wona Onyankopon papa ono obewiwi ho abedada ho ene evangelist ne osofo ni pene na sore ohu sewe ya sore gura na ode meka o bra na me ba ho me so nyame anonte wo so abesa wo cha no kwa ko nyame fa so hira wo wo se na me do be kosofo bi wo wodo kosum sofo ho esanse onyame asam yete ase e wo Matthew chapter 7 no wo se wo ba hyeden onya homa ba mo nchen na omudi we pataku wo fa won ko nyame ha ho odo kwa bonsan ha ho na wodo wakwa akwaje ni ya sawo sa anointing wo ire no sa anointing wo ye demonic and satanic anointing wo ire no ni ya de asara so wo beginning na wo fi so nyame na pantutu it's antichrist spirit
wa ma wani ana ho wa ma onyame nim di anta wo mu enti wa ma na wia wo do kwa de ekose mu wa ma na wia wo do kwa na da mu osofo wo teme ne anopai amachi ba bibia no hwe bia wo tie me kam che so de onyame di ama wo do kura mu so ye evangelist mo ni so because wo ma chede bi onyame di ama kura mu yi na fa ye adwuma se na honhom na kira wo no na ni nyina honhom ba ko na kiso yesu di adom ye hwe yi na mo ni na ho esasa sa atro de yefo ne atro anchechefo ne atro kristofo ne be sorry na wode won ho beba se onwa homa na nso mu de opatako ne brefo ani brefo pefo ne ahopefo hu na kwan na twe ho firi won chen na wo kan yi na wi a wo se obeye won ho se wo ye de wo ye han na susu wo ye de empataku na ye me ne na ho sankrofo ho sa se wo ba so de be se ye atwe firi konkro ye ne ho wo ba so de be wi ye se ne be ye linya kwaje firi ni a wadom ye ne mu linya kwaje firi ni onyame ase ye mu botaye onyankopon ede ete ho no ele memu ne ye ne wo nyina ba ko jatade ni yanka bibi o Jeremiah 23 Jeremiah 23 verse 14 to 21. See ya hwe sankrofo e de wosai ba be so awigina ye me kan wo se na mehu dwidi e wo Jerusalem de yefom wo se aware we ni anamo ba ko ade be hunu won wo se aware kase ba ko esase wo de ntoto e ba warem o mo pese onyakopo bota biara wa hye bebem wo ka Matthew 19 a wo ka Matthew 19 verse 5 wo se no nyame akabom be mo ni pantitim na sankrofo de wotiti de onyakopo de akabom sase e antika spirit on pese Yakopon hu nimde ntimpo bia bebam wo won pase de Onyankopon de anigidi ama na bebia bebam wo esanse o pase woni nye Onyankopon ni da so no nyina ko jatade nim ma woni na ho esanse sa bisi wo hu oya hu ni wo de tumi nipa nyina beto de nachi o verse chapter 30 verse 1 no wo be free so ase aba ponase wo de tumi ni ahode beba na onipa nyina beto de nachi onipa nyina besom no anane na ye som no anane ya to de yefo na to Kristo na yenwa me man makogigi omode ye adwuma nka wani che akase and shoe obi wo ha wo ye wo preach a wo say de wo kasabro ni nyina ye sa ne ma dadi wo no tino si anye de me anye ho mo nsam nyina ni yo ho ma ho ne mo edicate na chemba ko ne so ho mo sem efri Kristo no mo hwe ye na sato de yefo no anchemo anfo man ko say mu na o ka Jeremiah 23 verse 14 ho was na me ho ahunjudi o Jerusalem de yefo so sawale na wo ko twan kontompo na asasofo kontompo nyame se fasikabara onyame se 20 million onyame se yese onyame se o maame ye beifo wan pamana free ha ho ntowoda na nam se wo so honhom no wawu sa se wapa Onyankopon asem na wagye di no wa mo anoto waye sa anoto waye no wade ma wo no sa honhom no tumi hyem ento maame no nye beifo no maame ni nti wonya ho kwan ento wo ko pete fie ha na sa suma na wo sa anoto waye mu no na atu na atese etuo na bobo maame no na honhom na kowura maame no e kasa waseme na yesu na yesu na wagye di say o maame anya o maame na ye wate na aye sa kire wo yere wo sisa me yere na ya me e na osofo manhia wa e na osofo mahunu wa wonyame asema ba wonche na wate sa to de yefo no they can go element because the antichrist spirit is a deceived spirit, it's a last spirit, it's a spirit of division, it's a spirit of blaspheming. So one say ye na wa mo ni na that spirit can go to element ama wo mpo wa hwe akasa obusu afo ho na obenya bia ono na be enjoy. That is the spirit of antichrist. Ma woni na ho sanso Onyankopon asem aba wonchen onyame bese wo gime na omienu nyina free sa atode ye for nsem onyame bese wo gime na omienu ne ye de ye ho free sa atode ye for nsem na ye hwe de Onyankopon kan ye 60 wo se ni asafo Yehowa ekani muntie de ye for a wo hye nkom kire mo no nsem ore mamwa da na ehudie wo makoma ani so ade hunu mu wo se ma ye ntie sa atore de yefo yi ma ye ntie sa de yefo nkom hye ore hye so wo nkom hye mo re hye ai ma ya dale ehudie e wo nia Onyankopon tiri mo pote amaye no na ye ka 21 ye ka to se mele suma de yefo no Onyankopon se won suma won ankasa na wotutu mrika menka hwe menkyira won Onyame se won ka hwe nkyira won menka hwe enkyira won na wana nkasa ena wo hyehya nkom wo mo nkasa na hyehya nkom o onyada fo wo tie me me papa no me sewa no me wo fa no me mmamo a ena onyame ama yaksa akonya yete na sem onyame se won soma sade yefo no onyame se won soma won na wo kan to wo se se woni me enya ayonkofa enka wo be ma me ema etie me nsem obi biara wo be ma me ma de etie me nsem no wa ma me ma asane afiri wona kwambo ne ho se ne wonyame tini mu no obeka che so nkwagye wo hia
onka se onyame se fa 15 million bra na saa to de yefo yi ahye nkomo ma na mo masane afro nyankopon etimpon masane afro nyankopon te ne ho onyame ka se mi awode meto sister se hwamten mahini kane na de aka nyina de be mamu na saa to de yefo se onyankopon se wode de ahini ni ahonya de be mamu na akire no wode te ne maka mo ho mo nhwe ye esa so masane afro nyankopon ho na wo momo aye de asane afri one day wo momo asane afri te ne ho na manante akwanbone ho onyame se won soma ho onyame se won ka ahwenkyira ho wona na tutu mirika onyame se won nhwiye onyame kasa che me no mienu ye kan 26 ye kan to yo say matenie de yefo a wo hyen komtro no e wo medimu no e keka no se maso dae said ye foi omo stambi omo kanu no omo kan control and control na said ye foi kan control no shatra mo to this said ye foi wa shan control ne ye foi kan won akoma mu na ada no obetena won akoma mu akosi da ben saa nkrofoi yehu nyakopon bu sa so obetena akohwebere makosi da ben on control wo hye wo de mika ko tore ati amame wo de mika ko pam yire na koto niema gu no wo de mika aye de akos akacho mam so ebeifu no saa control no onyame kasa che so onsoma wo no esanse antichrist honhom na ye adwuma wo mu don say wodwene sene wodwene sene wode won edaye a wokeka kire won ho no ebema men amai wura afri medin wahu said yefo by because of antichrist on pese wonyakopoti mbo biara wo ma obebam enti wo betwon na wode wakọ say ya wigina ye na 20 years wode yefo a oso daye no ma onka den daye no na nean masam ewo ne nchen no ma onka masam no ent no mu no krankyira mo onyame asem ni onyame asoma no ko onyakopon asem no waka onyame asem to onyame say tati mamuntie sade yefo yinsam esanse mfuro no nyakopon na tati wan so he many de yefo no enya ehu ase wono wona enya ehu asem ni wona wode won takrama keka se nanum ensem ni no ehu ase wono wona enya dendenden sase ehu ase won soma wo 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 ehu ase wono wona ni twaka biara ehu ase won ka ahwenkyera wo ehu ase won soma won baby biara onyame asem aba me no mienu nchen onyame asem aba me no mienu nchen yente onyame asem nyema onyakopon asem anya wode ma yen nyema onyakopon asem efa hodie nyema onyakopon asem bu ani won ne ayayera ho na onyakopon so atimi akoso ahyira yen sa wante onyame asem na atwe ho afiri sa to de efo ho a Revelation 19:20 onyame se obede wobeto ye ne de efo ni nyina edan ego jatade nim obeto ye ne de efo nya wo jatade nim na aka asem ye onyakopon kan yen awo friend say Hebrew Jeremiah 23 no verse 21 ekono a okase wo so wonso me de yefo no onyakopon asem so wonso mo so woni mo wo se wonim won na mo amudu won achi no ma ese Sodom no ono wo mo asofo na ese Sodom na mo so ma ese Gomorrah mo hwe ma akwan so onyakopon atemu ama mo so yare onyame asese wona na asem so biem ade arekekira abra ye na wode ne da hɔ abra ye wo sa trade yefo na trokistofo wo asɔre ode na da ne fedefesem ode nkontompon ne nkontompo efense nkontompo control ede maye na ebusuam ntamtete ode nkomhya emfro nyankopon maye onyame se niema na yele gifri wo ho no mfri no wose ne wo kwa no hokwaji saa niema no onyame se mfri no twonfri bane ho na bompa no nyankopon betio na nkomhya bi ankyere onyankopon no masem onyame hyirawo ba bibiara wo me da wase so onya brete onyame asem na no se sare onyankopon so ne wire mfi wo kan John chapter 10 wo so ofu o maji so bekum no wia no asai said yefo no omo ye wifo omo ye spiritual and robbers omo ye spiritual commandos nso ampa omo ba be wiamo no ma robo mo ono edida so no omo edadwe no omo tirimpo nyina no they are spiritual and robbers spiritual tit ono na Jesus ka ono ho asem ono odi ni kan no ono na Jesus ka se ka ono the antichrist spirit no ye thief spirit ye robber spirit ye chronobos spirit ba ye spiritual commando anso ampa ye spiritual sword ne gamba edi otuo na eba wo ye wi wo kronfo wode na ada so obeje ne akura wo no na wo sa de wa sha pamde mu wo mo ba beje mu no mo koma wiye no obekun esa so akwhye na pamde mu no wa mo mpa ya nyina nte ho afiri sa pamde mu a ne menua ba bi ya no kwasore bi na so na no wo no sofo no wo de wo antichrist spirit mu no antichrist agina to mu na osofo yi asa wo nua ba ya brabo wasa wo nua ba ya brabo na ma me kacha wo sese wonim nia aba nua ba so a sa akrofo no ka woni wona chi nkwajeje sa no anonche woni kacha
abunkade ne nkotoro ama ekire bi ama ye naso ansa ama no wa won totaso no wa ware mpo enne nipa bebre ho a wono ko sa asofo no wono mkonya ware enne omo no wono kunmu ada no na honhom bi aba no mabeda esasa honhom no obo ama nya asa obema no wo so ye de wono so tekini de efrim to wono so ba no beda hwe hu su esasa ofu ama so bekum no awia no asaw John chapter 10 verse 10 Yesu Kristo so ba so obejo no nyankonya no so ma woni na ho na Yesu mu ne nkwaje ho Yesu ni moja kasase na ebe moja ni moja na dibi mu ade nyina ho o de moja na yefa ho de ma no mienu ma woni na ho esasa bibi biara ni ho a ye nkwaje ne nkomhwe so Nyankopon no asem ebetete wa hye wo de nkonkon na ebe hye oma nkonkon na beri di na de wafa kwantempo ne so sa nkromfo no de omo ba so mbewia no makunu o masew ma woni na ho ono pe adakase ne ahunyade ani ti no ono to ho si wo ma atikase adwuma ma sasa atikase honhom no enne ne ewiase ahunyade honhom ti na Yesu Kristo Obonsam no the sapa Yesu Kristo ye akomchi ni wie na 40 days no obonsam no ko no ahunu wo de antichrist ahunyade honhom no de ye de wo de koso ne hweye so wo hwe Matthew chapter 4 a wo se so no Nyankopon ma da bodo yi eye ne pa no nya honam niema na Yesu se onye aduane kuro ni podi obenya kwa wo nas wo ne do na da so mempa bo ntimi wate e ma antichrist honhom bia na da no sad ni koja ade adatete no so wo se fa ho behwe fom na wo koto sare mi Matthew chapter 4 won wa seba Kristo Yesu ka che no wo se wa chura sense so already Nyankopon hwe enne wonyame asema ba nche wo de wiase wonyade na ewia wo esasa wo dadwe na da wo so no wonim se wo so hwe Nyankopon te na hin kane no de aka ka na emo wo pese woni aka no nyame de ka ho ansa no hwe wo te na hin kane enne na atikras honhom no de wo no wafa wo no mu wo abra bo hye no nyame agye wo ya mo mpa efo nyame asema na wieye onyame ema wo antiase wo na asem wo Yesu de mo wo Yesu Kristo de me da wase se wo tie me katawa ni baby a wo bia mo mpa ye wo Yesu de mo onyame no kwafo da wase se wanam wasem so abetente na manyina ho ne ya adwene entiase ne ya adwene wakire ho ene wanam ho nkonkro so ama ya adwene abaye ho so wa betente ya adwene wode ya adwene bankan e wasem ho papa me so sakoma bi e beti asem na honhom so kanya no na honhom so twene firi baby biara a wahwe ase twene firi baby biara wate e mane hade ne heart ma wasem mane mprem na koma nya den wasem ma sem nwura no na baby biara wodi osofo trufo bi achi no so na daye na mane hu na kwan wonam so apambi obi biara di atrufo asofo yeso akuru antichrist honhom ne bo paye wo Yesu Kristo di marade me ka semi awodai chapter 12 verse 5 no abra che arodi che Paul no suafo ni sia bo paye na asoma nkonkran na obofo ko yi Paul fro sa so na me bom pese be biara bonefo no obonefo na antichrist spirit na di akra bi ase anam na kwanche kwaji yenti ene me bom pa wo Yesu Kristo di mu yiro so nyame trefo nyame kakafo nyame babofo no bo mo ba free antichrist honhom yo sa tredefo ne tre Kristofo na sore ade na ada nde fedefese be wi ama no erade fro ne won ho emo ne oni ni taka bi abiom na je o ma wote ni mu do ma won kwaje ne bi one ni wasam ho mo asam ente on mu no ne tumi nya wasam kwaje me da wasese wa ye odomfo ama yen enne so ewo Yesu dim ne ebompa amen onyam boafo ase danka wodi ewo Yesu dim so anam wasam so obi biara a wotie ye onyam hiraw onyam hye wa na mu wate ne hwe abra bo so ye wo saa atrode ye fo bibi biara sority na ba bibi biara asomity a wo no tretre ama na nya wo ya na wonte ase bia so ma onyame honhom enche wase nyame asomdwe nka ba bibi biara wo onyame nka ho ewo Yesu dim amen me amotime nka me de evangelist comfort esebe onyame emwa bebre no onye odomfo ndombere mama ho onte na nim kira wa ho yehia brem ewo Yesu dim amen Nyanum adofo Nyankopon asomdwe enka ba bibiara wo a wotie me ba bia wo bia de achi nkro ma me mawache ewia ba okro ma me mawa na sum soso adwuru kro mu a me mawadwo onyame asomdwe enka pa se de bia wonya hokeka ene wodo soronko etie ho Nyankopon asem na wonya bre merade asem sara na yeho Nyankopon so benya brama wo yenya bremu obenya brama wo sufre bremu na nyina me bom pa ye me mamo se wo Yakopon mama koma foforo ya modi bete na sam na se ewo Yesu de mo me ka se mo Ezekiel 36:26-28 a oso obeyi ye kane akoma ne foro ho no be me yakoma foforo ni padua foforo no da ne padua ne be firi ho ne obeyi Nyankopon ne so ye ne ma sara na mlese ewo ihu Nyankopon ho se Awurade mobro hu a onam Kristo Yesu so ame Nyankwaje no onfa hu ye nyina mobo na o ma yakoma foforo me
wonte n'asɛm ase sɛ ne wo dɔ na wodi ti onyame asɛm ti onyame so nya wo dɔ sonko ɛmfa ma me amote me nkan me di evangelist comfort chase be anase evangelist mami adwoa me di amade sɛ die nyina ne sɛ onyame ɛma mo n'asɛm ntiase onyame ɛma mo asɛm nkwaje sɛ ne ɛbɛya asɛm no bɛyɛ nkwa han ɛwɔ yɛn abrabɔ mu na obi biara ɛntimi amesisie wade foforo biara ho ana obi biara amefra yɛni ɛwɔ ne yɛnim dada ne ho onyame hyɛ wo ma ɛwɔ n'asɛm ɛna onyame de n'asɛm foforo ama yɛ sɛ yɛn kyɛ onyame de n'asɛm asoma yɛn biom sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no na gidi yɛ sɛ ansa no onyankopɔn asɛm bɛ wie pɛyɛ no anasa no onyame asɛm bɛ ba no na aka wie no na wa yɛn hyira ka asɛm wa Isaiah 55 verse 11 wɔso yehu onyankopɔn asoma n'asɛm na asɛm ne bɛyɛ ne fata sɛ ɛyɛ wie ansa na asan akɔ onyankopɔn nkyɛn na me sɛ ne asɛm onyankopɔn asoma ɛrebɛyi onyame asɛm ɛrebɛ wɔ botaye bi wɔ yɛn nyinaa yɛabrabɔ mu ankorankora biara onua ba no onua bɛ mama me ne papa eku ne yiri biara ene ye manom ade biara na onyankopɔn bɛka no ɛwɔ ade papa bi anade sonko na botaye foforo bi wɔ yɛabrabɔ na ababa yɛ wie na amaye so yɛ de ho afiri ba bi a yɛwɔ nkyekye die bi mu ɛwɔ Yesu de mu tani mbi kanka no me se onyankopɔn hyira ɛma obi biara wɔletie obi biara onyame asomdwe enka wɔ Yesu de mu onyame asɛm a ɛlebɛi ɛma wɔgye sonko ɛwɔ Yesu de mu onyame asɛm ɛlebɛi ɛma nkwagye wɔ Yesu de mu onyame asɛm ɛlebɛi ɛma ɔfahodie onyankopɔn asɛm ɛma wɔne ho ɛwɔ Yesu Kristo de mu ɛna so onyankopɔn de n'asɛm ama yɛn biom ɔde n'asɛm asoma yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn kyasɛm no ɛna wasɛm onyame ɛde asoma yɛn no sɛ atro ɛdiyɛfo na yɛkasa atrodeyɛfo a na yɛka kosidan atrodeyɛfo no wɔna ɔnam kuntun kwan so wɔn kwan bɔne so ɔnam sum kwan so ɛde na dai atro nkɔmhyɛ atro ansam kanyɛ na ɔde awie onyankopɔn nyankuo ana wɔde fra nkrɔfo ani firi onyankopɔn ne koradi nim de ho saa nkrɔfo no na onyankopɔn ɛde na asɛm ato yɛn akoma so sɛ yɛn kyɛ na yɛn nyinaa yɛn nyantiase ne yɛn ni na na aka asɛm wɔ Matthew 24 a Yesu Kristo ka asɛm kyerɛ na suafo no wɔse ɔmonhwɛ ɔmo ho yie wɔ nipa no ho ɛnyɛ sa nipa bebree anase atɔdeɛfo no bɛba bɛdada wɔn na wɔn mpo onyankopɔn na kasa ayi wɔn no wɔn anhwɛ wɔn akwa so yie a atɔdeɛfo no de wɔn antichrist spirit no ba bɛpanetriti wɔn mu ɛna wɔnyame asɛm ba menum mienu nkyɛn mesɛsɛ bɛyɛ akomakoro na yɛtie onyankopɔn asɛm na asa na onyame asɛm bɛbɛ katoni na me no mompa be biara wo onyankopɔn hwe wo so no ma wadwene foforo na wontie na asɛm ɔmo akoma foforo na wontie na asɛm ɔmo ne da so foforo na wonye na asɛm ntum onyame ma wo anigye sonko wɔ na asɛm ho na ɔmo asɛm no mu anigye ntra wo mu ɔmo asɛm no mu ntete yɛ nhyɛ ɔmo asɛm no mu nkwagye anya wo kase na wɔnam na asɛm so ma nkonkron mu nwura wo ɔnam na asɛm so fa amɔ ne nkyɛw ɔnam na asɛm so sa yarewa ɔnam na asɛm so anye wo busade nyina ma wo na asɛm wie dwura ye nyina bomu di asede ni kabia hyerade ni monyam ede rade asese na ɔde na asɛm sa baby madumini amen ɛna asɛm onyame di ama yɛn bio ni na mesi asɛm no yehu onyankopɔn ɛde asoma yɛn no ya yɛsɛ ka ho asɛm no edin ɛde ato asɛm no sɛ atrodeyɛfo na ɛbɛfa yɛtwerɛ konkron no ɛde akɔ Yohane 1 John chapter 4 Yohane homa edi kan yɛtra yɛ 9 chichemu a ɛyɛ baako ekɔpem nsia no Yohane homa edi kan no etra ɛyɛ 9 chichemu baako ekɔpem nsia no 1 John chapter 4 verse 1 and then verse 1 to 6 me kan osi anuanom mo nye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam ne hwe na mo hu se efuro Nyankopɔn ana osi adofo mo nye honhom nsam ni nyina ani na mmom nso honhom nsam no hwe se efuro Nyankopɔn ana akwa beso na betimi aso honhom nsam hwe osi anuanom mo nye honhom nsam ni nyina ani anya nkomhye bia ne ba ho asesa wogitum
anya nkomhye bia na ba wo se wogidi anya nkomhye bia na ba sese wo de wakomadi akire anya nkomhye bia na obi de hyewa wo se o masa nkomhye ne be ye odadwene ana wo se o masa nkomhye ne be fa wo no mu ti no wo se mo nso ahonhom ne hwe mo nso nkomhye no do so mo ahwe no mo nso hwe za nkomhye no mo de ma mo no mo nso hwe za nkomhye ne fro Onyankopon ana onyame ama ye honhom etiye ne mu ade biara ebe oni papra bo na asem bi obi biara ka kira wo no wotimi tena wo hunu se asem ye nipa se mesika che menya asam de a sara na obetimi ehunu nkomhye fro Onyankopon ene nkomhye enfiri Onyankopon na onyame asem wa na rebe mi gide ye se asa na asem ne be wiedwo no na onyame amam no mie no nyina ntiase wose adofo mo nye honhom nsem ne nyina ni so obetimi ehunu onyame asem opeso ka che wo ya obehunu nkomhye ba sesa wogitumu ne nkomhye ba ensesa wo ye da wogitumu na wase firi se atrodiyefo bebra ba wiase yenti na wase nyi nkomhye ane honhom nsem ne nyina ni esasa honhom ne nsem bi wo ho a efiri sa atrodiyefo na antichrist di wo mu ye dwuma no atrodiyefo na antichrist penetrate wo mu no na me come to say yes, sorry, I would do mu prayer tower, prayer group, praises and worship team. And then if I could see an destiny pastors, you know, my who come a Scientific spirit, you know, penetrate ye. It sounds a near a year covenant to Yaini Christo Mono, your money in every hall. Your master near man a dear mediator between us, you know, a year mediator to us and the Christ, you know, Sa home and penetrative him. Then they are just up Antichrist home no at tum sana niema ne na adam eye no kore esan se niema bebre ne koso won sori mu ye dressing ye niema ye appearance ye kasa ye su we mu ye suba ye ti ye mu no we nyina da de kire se enye Holy Spirit ne penetrate na Antichrist spirit ne penetrate to no say assess the spirit to see if it's from God or not, and also don't accept any spirit kra se enye spirit we asem o kan ye no enti onyame na akasa fa ne mu wase yenso ahonhom nsam no hane yese firi Onyankopon ana na atrodeyefo bebra asori abewiase ene wiase atrodeyefo bebra ba atrodeyefo bebra asori ebi firi nso ase ebi firi kwaye mu apumu ebi firi mpepomu wo kan asem of Revelation chapter 30 verse 1 wase na huni bi puo firi apunimu eponase bai na ne meben yenso ne tiresi so yenso sa huni ne seso de sejata na so wo ani bi te se wasebo na sa huni ni na sa to me omo bedi to mo bedi wiase so de sa wiase to me ni niema aba na nkrofo nya be koto sore no na on na nkrofo nya bedi na chi sa honhom ne ne penetrate no sa huni ni sa Antichrist na honhom na Revelation 13 verse 1 kan and then they penetrating and now cost out 20 years for almost sorry. What your congregations near ma, what your congregants are war now here near Christo, yes, on Timonoa. It sounds and shank come ho, and I say, young cat one young pampa woman with the where's a bemo one born in Akoso, until they always run into those beasts, you know, or now Sahunino or two on Muno, or no Danko or sorry, and on Yamia Samara one chain. No, I say, hear me. No say wo be hunu honhom nsam yi afri Onyankopon wo sa kwan so honhom nsam epam kasa Yesu Kristo ba honam no wo Yesu Kristo ba honam ne fri Onyankopon miensam na honhom nsam biara a empam kasa Yesu empam ka Yesu honsam no emfri Onyankopon afen so ayi ne honhom nsam efri ni a wotia Kristo no ase ayi ne honhom nsam efri ni a wotia Kristo no ne Antichrist no ya mote se wore ba no ebrebi atwamu 1991 ebrebi atwamu ebeti obi ara ose yase Antichrist bebo yase sesses beba na ye nim se sesses no e wo dada e penetrate na wo dada e nyuma na so sanse na ye nti Onyankopon hom ni no na ya adwi nyina da so se sesses bi beba na sesses na Paul kase sesses abla na Paul kura kan asem we no enye ne ba so many years na so Paul kase Antichrist honhom na yes wo beba no nya beduru wiase kura wie enti na 1991 na ne ya gbe se Antichrist honhom ne beba no na wodi ka kura badadadada abeduru no ye no nyuma eto onya da from one na ho it says that this spirit of Antichrist is penetrating and representing himself like a light.
Sa Antichrist honhom and na sa to de for sa beast na describe no Revelation 13 verse 1 no ye woni panya tukodi na chi ye woni panya wo de sa to mi no ade adwuma no woni panya kodi sa beast na chi eno na Kristo Yesu ka che me no mie no se ya me ni na ho wato de for no after so yanhwe bio yanhwe enko 6 no na aka say you can for no se mankuma mo fro nyankropon wasi menkoma wo fro nyankopon mu na muadi sankrofo yi so efise ni wo mu no afa no oso se ni wo wiaso na fam enum on de ofri wiase nti eyinti ena wo kan nsem afri wiase na wiase etie wo no yen de ye fro nyankopon ne onya nyankopon hu nimde ne tie yen ne wo fro nyankopon no otie yen sa kwan eso ne ebehu no honhom nsem aye no kore ene honhom nsem a aye na ada wase kwan eso ne ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada wodi ka pronounce two different spirits or say spirit of lies and spirit of truth or so honhom nsem aye no kore ene honhom nsem aye na ada ne eni kan enhwe de Yohane homa edikan etie na gichemba ko no say eso honhom nsem hwe ne fie hu no kora honhom afri Kristo no ne afa mbara de verse 6 ika no wase sa kwan eso ene ebehu honhom nsem aye no kore ne honhom nsem aye na ada me pese me no mi nyina ye betra we ye befa ye Bible no ekọ Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Matthew 7 verse 15 to 20. Matthew chapter 7 verse 15 to 20. Sani ye betimi assess the true spirit womo anyi aba ane wona ba be me yehunu sa wono esu ane kwa betimi yehu wona kwan because Yohane homa edika etenan ichema ye nsia no say na sa kwan yiso na mo behunu ahonhom nsama ye no kore na honhom nsama ye na ada no kwan ne bi na Yohane homa edika etenan ne ka say honhom bi epem ka say Kristo Yesu ba honam no ye no kora homa free Kristo na me kam cho say ene sadie fatufuo yi sadie fo atufo ni ancheche fo atufo yi omu nyina pem ka se Yesu Kristo ba honam na so omu de ayi trene ne dre omu na so tumi omu de omu mfanya de enyenwuma na yehwe asem o Matthew chapter 7 Matthew 7 verse 15 me kan wase Matthew 7 verse 15 onyakopon asem ni na ye nyina nya dwonkrote onyame asem Matthew 7:50 wase mo hwe yi atrode yefo no ho na wahyehyɛ nwa homa eba mo nkyɛn na so woni mu de woyɛ pataku ade frupefo we ni kwan ba ko abefa so abehunu won ho obehunu sa atrode yefo no omo presentation wase wahyehyɛ nwa homa oba won nkyɛn abewia wa he is more than light wɔkyɛn ɔsoro abɔfo ne han na moni mu woyɛ pataku ade frupefo na ne wode beda di woni mu ne sa woyɛ de frupe bibi biara pese woni na nya na wode ka we ma hunya die afom ye ne de sikape afom ye ne de eni brene ne ma hunu kasa hunu ne nkomse hunu ne papa mu hunu oni nyina nwumari mi no na yansa enhwe biem e woni o kan 16 no o se won tetibo bie e won saye so ana se o tete abroad ma e won awiem so dunson sanso ena duapa biara eso abapa na duabone biara eso ababone na sade yefo adua ya ababone eti abrani do ni nyina no wie ya ababone no nso abapa eti duapa entumi nso ababone na duabone entumi nso abapa na abehunu duapa no ni duabone no sa duabane na ba no ene ne du fripa no sikapane ahunya de enema ye na ada ne nchichemu enema emfa oje ne koso bi ama na wo kan na to si dua biara enso abapa no wotwa na wone de ene odi kan ye no wo ka asem e wo 2 Peter chapter 2 a wo se won esaye entwentwe anase wo mu ensaye entwentwe anase na abeka 20 na wo se ne senti wona ba na mode behunu adua kora wo ye wona ba na mode behunu wom na yehwe kwa kora befa so behunu se atwodie fo na ba yanka bebi wo Matthew chapter 10 verse 7 and 8 Matthew chapter 10 verse 7 and 8 me kan wo se samokwa monka se osoro ahenie na ben monsa arefo yare munyane won a wawuwo momma akotafo ahumfi muntu ne bone
munya ne kwa mo so mo fa makwa wose munya ne kwa mo so mo fa makwa munya ne awufuo mo makwatafo ho fi mo manifrafo ne ntem afi so mo se ade dom nyinara na mo kan hu se munya ne kwa na mo so mo makwa esase sa atro de yefuo ye nya ne kwa no na ne wo Yesu Kristo honhom na te wo mu no esase de Kristo honhom te ne bi ofa hodie wode makwa oka asem ni e wo John chapter 8 verse 22 a o se Kristo mu ne o Kristo mu fa hodie bi ofa hodie esase enye Kristo mu fa hodie ne nti no o mu ni fa hodie eye antichrist spirit and sa spirit no so e wo demand sa spirit no so e wo criteria sa spirit no so anoso wo ne chechede entimi ne ha honhom ne nyepe ha honhom ne penetrating with the gentle spirit ha honhom ne penetrating with the disciplined spirit ha honhom ne penetrating with a loving kindness spirit ha honhom ne have a passion and compassion but antichrist spirit no it have no passion say onyakopon am about Yesu Kristo ne buo na no ka say monkoye yi no munyina se arewa munya ne awufuo monhyankom moma won na won ho ewo ampoche mu ho mfi na monka ho se munya no kwa mofa makwa esanse oninya no kwa Kristo Yesu mu nti or the makwa without asking any money na so ne sa to de yefu ko no kwa wo betwa take it take it ebi obi omu onkrofo omu twa take it wo mo sore na no wokwa counselor no ye twa take it wokwo hu sofo na obechie sika wose woto anointing won wose woto nkuto wose woto ankatwade ebi kura to meswane ne manema nyina won sore ho wose woto nsuo we mie hu so oka semi wa 55 verse 1 Yesu Kristo so ne nkwansuo brabeto ne nkwansuo ne bi na ne nkwansuo ne de nya de edi sikato ne bi na so won nkwansuo ne de edi sikato we chese those pastors are not from God. The antichrist spirit ne panteto omo sa beast na Revelation 13 verse 1 kan ho asem omo na sa ahohumi sa na sa de fotofo yo se nkom gisika ana wose ale gisika oye nsancheni ton ne ama wonyakopɔ asɔre fie no ono na wo hye na se wo mo enkom shedden totoye na eba e de awade saye awade guo o ka asem wo Jeremiah chapter 23 verse 14 a wose Jerusalem diefo aya hodwiri ade kase na Jerusalem said diefo de was awade and na diefo ya base awade o kunu twempana o yere twempana o dwane nkrofo mo yere mo o dwane nkrofo mo kunu mo sa antichrist spirit no it sounds aye ne bone spirit nti it can go to any limit, it can destroy any blessings a wonyakopon awodeni it sounds ne botae no said ye wonyame awodeni ama ne mabia no o mo ba bese no ene ti na wonyakopon se me no nkasa na woni na ho onyame se me no nkasa na wadwem na ho so se anointe wo ye na wo kwasoro ha obi bia wo so to anointe wo ye wo be ka se me Exodus 26 a onyame ka se me kire mo se Mose ma ne to Israel ma se obi biara ni ho kwan onipa bia ni mu kwan ya me hye ni bia ni ho kwa se ofa anointe wo ye na wo de Esra na omugina asema James kan ye no na James anointe it was a medicinal way, it wasn't anointed way God ordered na God ordained for Moses to anoint Aaron and children no anya no anya sa anointed way no Yakopon kan first Samuel chapter 10 so when Samuel remfa no fan kodai ankosa Benjamin tini ye fe ne Saul no na abro de sa no ho be se ne so na nya sa anointed way no ene abre wo hwe sa abre no mu a sa anointed way no onyame ehye obi anaso appoint obi se obodifo bi ankosa so nipa no a wosa na nkonkron ne ba nipa no so na naso Yesu Kristo de honko na ye otanyina ni dia maye enti ye hia anointed way bia bio ene ti na meka se diefo no yatrofo na omo gina Mary Magdalene e wo ruku homa no so se Mary Magdalene ade enwo ehwam e betra Yesu Kristo na so me come to say there is no evidence in the Bible say Yesu yusu anointed way on his ministry enti ono yatro ade Mary Magdalene yusu ye no it was expensive perfume na ye de adhwam na nya anointed way it was expensive perfume ma woni na ho nwara for wotem don hwini ma woni na ho so wa mo woni na ho se de yefotofo yi omo de anede ne de fede fesem betebo firi no kora no ho na omo de makwatem woni anomu Yesu Kristo kache so yafo nsa mokoyi munya de nyina mo sare munya ne ewufuo mo ma wona we kwata ho mfie ne frafo ne nti akwatafo abubuafo abonyinfo ho nta monka ho sa mo de makwa na so mo fa makwa and na se de yefotofo de confusion wo fa makwa
price that so the opa war on a price the opa whatever on a price the wopa sikasem opa control on a price wo ma woni na hawate Yesu Kristo honhom bia ye fa hodie honhom na honhom bia ye fa hodie honhom Yesu Kristo honhom bia eye wogye honhom esase wode ne mogya ne bebo afode ede ma ye wode ne mogya ene bebo afode ede ma ye ma woni na ho ne gya sankrofo ne ye de edi akiride oka Hebrew chapter 12 verse 24 o say Yesu Kristo ene be wotanyinafo ewe sa ni covenant no wode ne mogya de hye ne mogya na ekasase ne ebe mogya no ana ode a bless ha retode no sa asofo na mdo o machi no omode antichrist moja na omode mamu saa niema na moji from ho nyina me kam che say ne onyame na yi saa asem ye didi a chem se me kan che ho se eya pamde e na mode mo ho wura mu no efo nyankopon onyame ka asem mo Jeremiah 23 verse 14 to 21 o se saa jere sarama adiye fo won soma won onyame se won soma won ona o se arege won na o sa ware na wo hye bone ntadwie mu den won na o twa nkontompo na saa sodefoi na saa sofo hye bone ntadwie mu den obo self pastor bi ana odie fom na kofa na assistant pastor ira ne na nyam okoka wase obi atimi ya bone fom so obi bia onwade fo wotemi obi be onyo nya me honhom won so obefa na kwa so sasa onyakopon ho no yetanyina fo ma obi bia onyakopon ho ma ye komsha ho no won so onyame honhom yetanyina fo tete omre ye onyina mu Roma chapter 8 verse 26 o se na san konko ne ba mo so na betete mo frem omre ye onyina mu enti wo sofo bi atimi fo obi yire of fornicating that means enye onyame honhom ne ma e won so na mo Atticus honhom no eno na duru baby e was to make sacrifice no na nsem story bi e wo Ghana potamo baby na me refi kro no so was sofo ne ba 12 years ada ayesa Antichrist spirit demand kone ne nkoda because ne demand ne bia ye aniema etia no kura no eniema etia no kura honhom no Antichrist eniema penetration no eye edi kira eniema de etia no honhom no enne sa eniema nyina penetrate won sori mu Antichrist honhom na de afotofo nkomsefo atofo ntiachafo atofo enne sikani brenti obi apeso establish church because Antichrist spirit no abura enne Kristofo mu etere na de Kristofo aye adwuma enti obi ama ho so asemi odiyefo na wasisa board ohunu na chetentire bi na kawaka kakabisha no we chess Antichrist presentation so one hwe huye anka twade na akwaje ye ne ene saa aye nsuo na akwaje be pete store no mu na for the 1 year interval no ye nipa pu beto wa de eye moti omfro omfri nsuo ase esa se wa be show conference mu eto ombe so mo ya de chew attention no mutinya full captivity eti omutwe se nsuo se krofo ne beto wa de ne saa na efri afia chi kro no omanya ayed implement wa wie eti di omo ye ne se osika na de beto na so ate wo so yire na afa wo so house girl na afa wo so ba na afa wo so maame na afa na the confusion babu suanim na wonim se saa de na wo kogye no e wo ransom wo so pay sa ransom no na wo pay afi e man so mo kogye no ene so mo benya spiritual covenant sa de afo no ahonhom na beast na Revelation 30 verse 1 kan ho asem no wo no omunya ayonkofa ne twaka afi wa want to ataso awa ma obewo mu obusua no munya na sa honhom aware won obabeda na honhom ne da efi sa de na wo kogye ye no bre bi atwa mu no ma me ka asem che onyankopon kasa kire wate onyame kasa kire onyame pese ojewo onyame pese oma we de ho free Saturday ye for ho yaka asemi e Revelation chapter 19 verse 20 onyame se sa atode ye for no omo ne wo mudi mo the serpent na mu no ane atode ye for ne nkrofo no mudi sa atode ye for ne che no onyakofo beto omu nyina egu ojakade nim obeto omu nyina egu ojakade nim ona ba na mudi be hu bia kro mo ye o ka first o ka Titus chapter 1 e ka asemi ho o so obi o ye hwesofo mo onyakopon no e wo so obi obi an hu ni asem o brao o watema tikani breni na fan o yo bia sakasaka eni na fan o yo bia won pen ho no nya hunyade na so sankrofu e o mo pom o pa hunyade and na kwa Ghana said ye for the can competition o mo the court na competition no wura boutique bi kura court bi o ha ye so aso for na to wura e bi o ye wo afede ye wo shiwa ya sheda ye dey e de design ya ma aso fofo no mo de competition o nya da fo mo ni na ho watem wo so hia beto nya sika koto ano ntere wo ye ye be bia school na batifie wo sika na wo de komo osofo no ye na ka wo so de ko tua ba ne school fees no wo ha no so asuntwae pe yie na mo ni na ho onyankopon asema ba won chen ya ha bibi e wo second Peter chapter 2 verse 1 and 3 second Peter Petro home edikan
etira ye mienu chichim baako ekopem yensa wo sɔre ya no wakukuru sika na de komedi efo atrofo yi ne ye bie school na abatifie na we bie school na banko school petro ho meto mienu etira mienu chichemu a eye baako ekopem yensa so me kan wase naso atrodiyefo naso atrodiyefo no so asɔre won mu sane nkyekere atrofo be sɔre won mu no eyinum be wiewia won ho de afakusam ya edi ewu aba pepa won ewura a wato won mpo na won ankasa de wose beba won ho so entem ebio nso enipa pibedi won ahobra achi na won ti obeka no kra no ho nsemmone emiensa afei enibrenti won amnada asembe sisimu na won de won atemuo a wo efritete no ene ntwentwa ase se wate asem onyankopon anumu asemi ka kire wi wase atode yefo bebre asori ewo wo mu anchechefo atrofo bebre nso asori ene komdi wo bia no wafa bible ene sori bebre wo ho a yatete a eye won yefrunti wo kan asemi ewo Roma chapter 16 verse 18 wase sankrofo won yefrunti ene wonam enkrofo ye no mo yefrunti atchechefo bebre abawi asemi ha omo misinterpret the scripture womu yi ha no mo de ko omu yi ha no mo ko enne ko omu ya kan kase womu ya kan kase awan mpre nu kwa nye boni san se Abraham fan house girl mo hwe yi na mo ni na o sa sankrofo na mudu wona chi no omo ye omu ho bible scholars omo no mudu be ko atemu mu bible ya de bi wiase nyina ne na wo fa hodie obi ani ho a wo be straight o sem fa bible na so be di satro de yefo na chi a abontem dem na abeko ana Hebrew chapter 19 verse 1 de gan no wo so wo beto atro de yefo no wo na odi na chi ne nyina go jata de nim ma woni na ho nyarafo sa anointing wo ina akwaje no sa fere wata no sa nkoto no sa ankatwade no ene ade na niema na akwaje no eno na abaya pam ama wo no ene na gu wo ware no ene na ama wo dwa wo di osika hye no ene na ama wo bra boyo basa no ene na ama wo afiri wo nsaso so na wo ye monyom no hwe ho so ye na ema onyankopon hom ntena mu na watimi anyankwa afiri sa atode yefo ho naka mienu na wase woka ba kono bi na wase wode afakusem aedi ewuo sa afakusem yi na wode kumo onyankopon se menka nche se wo bewu ma me fa 50 million bra na menya cancel bi ma me fa 20 million bra wo hwe ba fa bebide nso emma dodo na na kosa ansori ne edi efo trofo ho emma dodo na na dia wotwe ekọ wo ho na nso so emema no so nyina enda ne edi efo ayo wiase wokoka no wakokotu Joel chapter 2 verse 28 no wode kira no to Acts chapter 1 verse 18 mo woni na ho wate ma woni na ho no wakotu kirawo ma woni na ho so wa ma woni an na ho ankrofo ebetu akose mu wo mo ba mo tu akwatemu mu a onyame emfa ho chokora wonyara fo woteme wo mankrofo chokwate mo nyame fa ho nchaw sasa sankrofo nyina saye won so hezo wode nkontompo akekere wo ho wode ne kuredie ato baabi ene wa fa nkontompo hom ye adwuma wo so wode afokunsam afokunhom afokunkom hye maame oba na obeyese ode boye ni odwamabofo a obsofo hye nkonso onyame bekyirawo ma woni na ho wate na aka mienu wo se bi onso eni papi bedi wona ho bra achi ene okọ hesa atro de efo ansare a woko hesa nkomsefo insare ni achechefo atrofo insare a ena sofo no mu osika paado ewo mangana mu ena o mangana sofo biara o mangana ni sofo bi o every country biara no osika because Ghana for sofo bi o mani o manu busesika o mfere because eye honhom na to omum na pass antika spirit no e wo demands na mom de onyankopon honhom te ne mu bia no eye gentle and disciplined spirit sa honhom ne sika ne bre ni na fa ho pe ni na fa won pe bibiara won pre bibiara na de wo pre ni nyankopon emma kwagye na so ne wo ye Ghana sofo a wo mu ne the most richest people na so Ghana sofo so ntwia tight woman the most richest people omo Ghana ho ni amanama nyina mu esan said they demand omo receive ade ahon konkon Yesu Kristo de amaye nkwa no wose hwe mede amawo kwa amoso mo fama kwa no ene ye ma price ma awurade nyankopon me nua adofo mo amutie me ne mama nyina nya koma kora wate sanse onyankopon asem na beje me no mienu kwa na asem na beje me no mienu kwa awurade ka chede me asenti ma asem nye oja na onyame asem ye oja enam sen kanto ne fanu biara onyame asem beje nkwa se defo atofo no omo hyesa huni na se ensuo ne poase se omo kwa akonfo na bosom ne akonfo bebra hye coat esanse omo nyina hu na ada kwa no ene obehu na sofo aye ne poster ne ayi wa ya sabot kakra ka no wa hye coat bi bone minimu
hu and a prophet and evangelist for short and no be a best be a prophet and no be a sans and on a sika wom sa venture no a business a big business venture onyara from one in the hawate sasa na da na wudi akire amo aware ye gu onwene ho amase sia woni emanyina e basa wonwene ho woda so di sa osofo yachi woda so kosa asore sasa sa spells na wakase egu so no se wa mompa ye obi wura na asesa akopem se obetete na wawu aya basa sa trade yefu obeti se wo ma obema wo no manya spiritual marriage mo ni na ho wate sasa onyakopo pese wo je wo onya bese wo de fa ahode sonko bra wo obese wo de wo je sonko ma wo ya hwa asem ya Jesus Christ kan Metro 24 na ya ka wi a ho so ya be emphasis ni bi ho onya ko wo so de fa ahode bra free sa atro de yefo ho me kan Metro 24 was na atro de atro Kristo ni atro de yefo na atro Kristo ni atro de yefo na enye na senya akwa bi man homre so a obade me bi o man homre so a o so ni Kristo no and na de o mo represent o mo as Kristo because o mu do o mo ho dance ye bra na me senchani ama hwe hu sie hwe wabra boye ne o ye senchani ni Kristo Yesu one ne senchani ye de Yehu Yakopon nam no so me senchani kase de de mam no mienu nya bon fafiri na so na atro de yefo ni atro Kristo fo yi ona je won ho si wo se won ni wiase agye nkwa se wan hwe ho yi obeda ho adi amasa nkrofo mo nya pam kase na ya ka 25 na wo ya ka 24 ni bim o se na atro Kristo ni atro de yefo be sore na obeye nsanchani akase ene nwade se ne beye a beye a obeda won na wapa won mpo obeye nsanchani anwade akase ene wo konso ni bia na nwanwa magicians no mo yo o perform magic o perform demonic activities ene me de nyina chese they are demonic, they are from the serpent. And you may cause when you not dead, they are influenced by the demons, they are influenced by the serpent himself. Eti mo money no says ancient or me no for bit me sato be so na wo bompa or so for me tia na etu ni na no dia to open for so or say Onyakopon se wonye sa kwante no wo ka no kokochi large akura no wuye no dan so no he me woni na ho wate onya me pese wa jew onwara fo wotie me ma me papa me nua me wo fa no ma mutie me adofo ne me ma mutie me do hwiri Onyakopon pese wa jew onya me pese o ma hu sesa wo sofo na wodi na chi woda ada ni ne yafrunti Roma chapter 16 verse 18 ana wonam ahonya de enti na wonam sikanti na wonam oka titi homa edika no a fa Titu chapter 1 oso obi oye Onyankopon adwuma no oyobi ane hu nanim ne sikani bi nafa onya opede onya yakayaka na hobrase no de ne fie nie okohesa ankrofo ye na no ote radio we so we na be asofo ni bitimi kuradi atam eboggia wo FM station so and omo ya advert to omo FM station so wo mo ada wo maintain FM station the whole world am say Ghana pa na FM station wo it's as dey for atofo no e competition ene edi ahodo edi asa de articles honhom no edema wo mo sa edi no ebi ne dey spiritual commando ebi ne dey prophet 1 prophet 2 prophet 3 ebi ne dey spiritual him ahwan ene edi akasia edi enfa kwaje ne fa ahode ne kwaje bi ama it's as sa honhom ne nyina e paneteti honhom no na ehya wom honhom ne ni wodi ode bo na brabom nyina enye won penes waje onde won sakowura obonsam sa ada asemu enso omotwe enye ana omode na fada fesa mu dada mo so omo no nyina be kose mu ma woni na hawate oso be nsanche ne akasia ama anya nwanwa sasa ya tode yefo honhom ya talk to a friend antichrist no honhom no na be ye kro wona Onyankopon papa ono obewiwi ho abedada ho ene evangelist ne osofo ni pene na sore ohu sewe ya sore gura no de meka o bra na me ba ho me so nyame ano nche wo so abesa wo cha no kwa nyame fa so hira wo se na me do be kosofo bi wo wodo kosum sofo ho esanse onyame asam yete ase e wo Metro chapter 7 no wo se wo ba hyeden onya homa ba mo nchen na omudi we pataku wo fa won ko nyame ha ho odo kwa bonsan ha ho na wodo wakwa akwaje ni ya sawo sa anointing wo ire no sa anointing wo ye demonic and satanic anointing wo ire no ni ya de asara so wo bigini na wo fi so nyame na pantitu it's antichrist spirit wa mo ni ana ho wa mo nyame nim di anta omu enti wa ma na wia wo do kwa de ekose yimu wa ma na wia wo do kwa na adam osofo wo teme ne anopai anmire amachi ba bibia no hwiri bia wo tie me kam che so de onyame di ama wo do kuram so ye evangelist mo ni so because wo ma chede bi onyame di ama kuram yi na fa ye adwuma se na honhom na kira wo no na ni nyina honhom ba ko na Kristo Yesu di adom ye hwe yi na mo ni na ho esasa sa atro de yefo ne atro enchechefo ne atro Kristofo ne be sorry
na wode won ho beba se onwa homa na nso mu de opatako ne brefo ani brefo pefo ne ahopefo hu wona kwan na twe ho firi won chen na wo kan ayi na wi a wo se obeye won ho se wo ye de wo ye han na so wo ye de empataku na ye me ne na ho sankrofo ho sa se wo ba so de be se atwe afiri konkro ye ne ho wo ba so de be wi aye se ne be ye linya kwaje mfiri ni a wadom ye ne mu elinya kwaje mfiri ni onyame ase ye mu botaye onyankopon ede ete ho no ele mem ne ye ne wo nyina wa go jatade ni yanka bibi o Jeremiah 23 Jeremiah 23 verse 14 to 21. See ya hwe sankrofo e de wosay bebe yeso awiginaye me kan o say na mehu dwidi e wo Jerusalem de yefom o se aware we ni anamo ba ko ade behunu wono o se aware kase ba ko esase wo de ntoto de e ba warem o mo pese onyakopo bota biara wa hye bebem o ka Matthew 19 a o ka Matthew 19 verse 5 o say no nyame akabom be mo ni patitim na sankrofo de wotiti de onyakopo de akabom sase e antika spirit on pese Yakopon hu nimde ntimpo bia bebam wo won pase de Onyankopon de anigidi ama na bebia bebam wo esanse o pase woni nye Onyankopon ni da so no nyina ko jatade nim ma woni na ho esanse sa bisi wo hu o ya hu ni wo de tumi nipa nyina beto de nachi o verse chapter 30 verse 1 no wo be free so ase aba ponase wo de tumi ni ahode beba na onipa nyina beto de nachi onipa nyina be som no anane na ye som no no anane ya to de yefo na to Kristo na yenwa me man makogide omode ye adwuma nka wani chi akase and this shoe will be ha or ye wo preach ya I say they were casabo or casabro nina ye sanya my daddy won hu to see anya de me anya hu mun sam nyina ni yo hu ma hu medicate na chemba ko na so hu mun sam e free kisto no mu ye na sato de yefo no anchemo anfo man ko say mu na o ka Jeremiah 23 verse 14 ho was na me hu ahunjudi o Jerusalem de yefo so sawale na what ko twan kontompo na asaso fo kontompo onyame se fasikabara onyame se 20 million onyame se yese onyame se o maame ye beifo wan pam na free ha ho ntowoda na nam se wo so honhom no wawu sa se wapa Onyankopon asem na wagye di no wa ma no to waye sa no to waye no wade ma wo no sa honhom no tumi hyem eto maame no onye beifo no maame ni nti wonya ho kwan nti wo ko pete fie ha na sa suma na wo sa no to waye mu no na atu na atese etuo na bobo maame no na honhom na kowura maame no e kasa waseme na yes no what jedi say o maame anya o maame na ye wate na aye sa kire wo yire wo sisa me yire na ya me e no sofo manhia wa e no sofo mahunu a wonyam yasema ba wonche na wate sa to de yefo no they can go element because the antichrist spirit is a deceived spirit, it's a last spirit, it's a spirit of division, it's a spirit of blaspheming. So one say ye na wa mo ni na wo sa spirit can go to element ama wo mpo wa hwe akasa obusu afo ho na obenya bia ono na be enjoy. That is the spirit of antichrist. Ma woni na ho sanso Onyankopon asem aba wonchen onyame bese wo gime na omienu nyina free sa atode ye for nsem onyame bese wo gime na omienu ne ye de ye ho free sa atode ye for nsem na ye hwe de Onyankopon kan ye 60 wo se ni asafo Yehowa ekani muntie de ye for a wo hye nkom kire mo no nsem ore mamwa da na ehudie wo makoma ani so ade hunu mu wo se ma ye ntie sa atore de yefo yi ma ye ntie sa de yefo nkom hye ore hye so wo nkom hye mo re hye ai ma ya dale ehudie ewo nia Onyankopon tiri mo pote amaye no na ye ka 21 ye ka to se mele suma de yefo no Onyankopon se won suma won ankasa na wotutu mrika menka hwe menkyira won Onyame se won ka hwe nkyira won menka hwe enkyira won na wona nkasa ena wo hyehya nkom wo mo nkasa na hyehya nkom o onyada fo wo tie me me papa no me sewa no me wo fa no me mmamo a ena onyame ama yaksa akonya yete na sem onyame se won soma sadi yefo no onyame se won soma won na wo kan to wo se se woni me enya ayonkofa enka wo be ma me ema etie me nsem obi biara wo be ma me ma de etie me nsem no wa ma me ma asane afiri wona kwambo ne ho se ne onyame tini mu no obeka che so nkwaje wo hia kasa onyame se fa 15 million bra na sa to de yefoi ahye nkomo ma na mo masane afro Onyankopon etimpon masane afro Onyankopon te ne ho onyame ka se mi awodai meto sister to se hwamten mahini kane na de aka nyina de be mamo na sa to de yefo se Onyankopon se wode de ahini ni ahunya de be mamo na akire no wode te ne maka mo ho mo nhwe ye esa so masane afro Onyankopon ho na wo momo aye de asane afri one day wo momo masane afri te ne ho na manante akwanbo ne ho onyame
se won soma won onyame se won ka ahwenkyera won ona na tutu mirika onyame se won nhweye onyame kasa che me no mienu ye kan 26 am ye kan to yo say matenie de yefo a wo hye nkomtro no e wo medin mu no e keka no say maso dae said ye foi omo sam bi omo kan no omo kan control and control na said ye foi kan control no shatra mo to dey said ye foi wo hye control ne ye foi kan won akoma mu na ada no obetena won akoma mu akosi da ben saa nkrofoi yehu nyakopon bu sa so obetena akohwebere makosi da ben on control wo hye wo de mika ko tore ati amame wo de mika ko pam yire na koto niema gu no wo de mika aye dey akos akacho mam so ebeifu no saa control no onyame kasa che so won wo no esanse antichrist honhom na ye adwuma wo mu don say wodwene sene wodwene sene wode won edaye a wokeka kire won ho no ebema men amai wura afri medin wahu said yefo by because of antichrist on pese wonyakopoti mbo biara wo ma obebam enti wo betwon na wode wakọ say ya wigina ye na 20 years wode yefo a oso daye no ma onka den daye no na nean masam ewo ne nchen no ma onka masam no ent no mu no krankyera mo onyame asem ni onyame asoma no ko onyakopon asem no woka onyame asem to onyame say tati mamuntie sade yefo insem esanse mfuro no nyakopon na tati wan so he many de yefo no anya ehu ase wono wona anya ehu asem ni wona wode won takrama keka se nanum ensem ni no ehu ase wono wona anya dendenden sase ehu ase won soma won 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 ehu ase wono woni twaka biara ehu ase won ka ahwenkyera won ehu ase won soma won ba biara onyame asem aba me no mienu nchen onyame asem aba me no mienu nchen yente onyame asem nyema onyakopon asem anya wode ema yen nyema onyakopon asem ye fa hodie nyema onyakopon asem bu ani won ne ayayera ho na onyakopon so atimi akoso ahyira yen sa wante onyame asem na atwe ho afiri sa to de efo ho a Revelation 19:20 onyame se obede wobeto ye ne de efo ni nyina edan ego jatade nim obeto ye ne de efo nya wo jatade nim na aka asem ye onyakopon kan yen awo friend say Hebrew Jeremiah 23 no verse 21 ekono a okase wo so won so me de yefo no onyakopon asem so won so mo so woni mo wo se wonim won na mo amudu won achi no ma ese Sodom no ono wo mo asofo na ese Sodom na mo so ma ese Gomorrah mo hwe ma akwan so onyakopon atemu ama mo so yare onyame asese wona na asem so biem ade awerechechira abra ye na wode ne da hɔ abra ye wo sa trade yefo na trokistofo wo asɔre ode na da ne fedefesem ode nkontompo ne nkontompo efense nkontompo control ede maye na ebusuam ntamtete ode nkomhya emfro nyankopon maye onyame se niema na yele gifri wo ho no mfri no wose ne wo kwa no hokwaji saa niema no onyame se mfri no twonfri bane ho na bompa no nyankopon betio na nkomhya bi ankyere onyankopon no masem onyame hyira wo ba biara wo me da wase so onya brete onyame asem na no se sare onyankopon so ne wire mfi wo kan John chapter 10 wo so fu o maji so bekum no wia no asai said yefo no omo ye wifo omo ye spiritual and robbers omo ye spiritual commandos nso ampa omo ba be wia mo no ma robo mo ono edida so no omo edadwe no omo tirimpo nyina no they are spiritual and robbers spiritual tit ono na Jesus ka ono ho asem ono odi ni kan no ono na Jesus ka se ka ono the antichrist spirit no ye thief spirit ye robber spirit ye chronobos spirit ba ye spiritual commando anso ampa ye spiritual swadnega ampa edi otuo na eba wo ye wi wo kronfo wode na ada so obeje ne akura wo no na wasade washa pamde mu wo mo ba beche mu no mo koma wiye no obekun esa so akwhye na pamde mu no wa mo mpa ya nyina nte ho afisa pamde mu a ne menwia ba bi ya no kwasore bi na soro na no kɔ no sofo no ode wo antichrist spirit mu no antichrist agina to mu na osofo asa wo nwia ba ya brabo wasa wo nwia ba ya brabo na mamikacha osese wonim nia aba nwia ba so a za akrofo no ka woni wona chi nkwajeje sa no anonto woni ka twade ne nkotoro ama ekire bi ama ye naso ansa ama no wa won totaso no wa ware mpo enne nipa bebre ho a wono kɔ sa asofo no wono mkonya ware enne omo no wono kunmu ada no na honhom bi aba no mabeda esasa honhom no obo ama nya asa obema no wo so ye de wono so tekini die frim to wono so ba no beda hwe hu su esasa ofu ama so bekum no awia no asaw John chapter 10 verse 10 Yesu Kristo so ba so obedo no nyankonya no so ma woni na ho na Yesu mu ne nkwaje ho Yesu ni moja kasase na ebe moja
ni mogya na di bi mu ade nyina ho o de mogya na ye fa ho de ma no mienu ma woni na ho esase bibi biara ni ho a eye nkwaje ne nkomhye so Onyankopon no mu asem ebetete wa hye wo de nkonkron na ebe hye oma nkonkron na beri di na de wa fa kwantempo ne so saa nkromfo no de omo ba so mbewia no omakunu o masel ma woni na ho ono pe adakase ne ahonyade aniti na ono to ho si wo ma atikase adwuma ma sase atikase honhom no enne ne ewiase ahonyade honhom ti na Yesu Kristo Obonsam no the serpent Yesu Kristo ye akomchi ni wie na 40 days no obonsam no ko no ahunu wo de antichrist ahunyade honhom no de ye de wo de koso ne hweye so wo hwe Matthew chapter 4 a wo se so no Onyankopon ma da bodo yi eye ne pa no nya honam niema na Yesu se onye aduane kuro ni podi obenya kwa wo nas wo ne do na da so mempa bo ntimi wate e ma antichrist honhom bia na da no sad ni koja ade adatete no so wo se fa ho behwe fom na wo koto sare mi Matthew chapter 4 one was about Kristo Yesu ka che no was what you say so already Onyankopon hwe and na Onyame asema ba nche wo de wiase wonyade na ewia wo ezasa wo da dwen na da wo so no wonim se wo so hwe Onyankopon te na hini kane no de aka ka na emo wo pese oni aka no Onyame de ka ho ansa no hwe wo te na hini kane and na articles honhom no de wo no wafa no mu wo abra bo suye no Onyame age wo ya mo mpa efo Onyame asema na wiye Onyame ema wo anti ase wo na asem wo Yesu de mo wo Yesu Kristo de me da wase se wo tie me katawa ni baby a wo bia mo mpa ye wo Yesu demo Onyame no kwafo da wase se wanam wasem so abetente na manyina ho ne ya adwene enti ase ne ya adwene wakire ho na wanam ho nkonkro so ama ya adwene abe ho so wa betente adwene wode ya adwene bankan e wasem ho papa me so sakoma bi e beti asem na ho so kanya no na ho so twene firi baby biara a wahwe ase twene firi baby biara wate e mane hade ne heart ma wasem mane mprem na koma nye den wasem ma sem nwura no na baby biara wodi osofo trufo bi achi no so na daye na mane hu na kwan wanam so apambi obi biara di atufo asofo yeso akuru antichrist honhom me bon paye wo Yesu Kristo di marade me ka semi awodai chapter 12 verse 5 no abra che arodi che Paul no suafo ni sia bon paye na asoma nkonkran na obofo ko yi Paul flo sa so na me bon pese be biara bonefo no obonefo na antichrist spirit na di akra bi ase na na kwanche kwaji yenti ene me bon pa wo Yesu Kristo di mu yiro so nyame trefo nyame kakafo nyame babofo no bo mo ba free antichrist honhom yo sa trodefo na Kristofo na sore ade na ada nde fedefese be wi ama no erade fro ne won ho emo ne oni ni taka bi abiom na je o ma wote ni mu do ma won kwaje ne bi one ni wasam ho mo asam ente on mu no ne tumi nya wasam kwaje me da wasese wa ye odomfo ama yen enne so ewo Yesu dim ne ebompa amen onyame boafo ase danka wodi ewo Yesu dim so ana mo asam so obi biara a wotie ye onyame hiraw onyame hye wa na mu wate ne hye abra bo so ye wo saa atrode ye fo bibi biara sorry ti ana ba bibi biara asomiti a wo no tretre ama na nya wo ya na wonti ase bia so ma onyame honhom enche wase nyame asomdwe nka ba biara wo onyame nka ho ewo Yesu dim amen me amotime nka me de evangelist comfort esebe onyame emwa bebre no onye odomfo ndombere mama ho onte nanim kyerɛ wa ho yehia brem ewo Yesu dim amen.